Remember, this offer ends December 31st, 2025. Don't wait. Pay less today. Scenario not your swatch. You know, victory garlic meshano. You are victory garlic meshano. No, what do you victory garlic, no, and then what? Say, now, I mean, what's his semi hustle? I celebrate that only fear to me, I pay for any about all man of the Jumedian said, a water water, and a Braboni Jumay, and Yanni, in Shayanum, Ninginano, a quad Brabono, the different Jumay, the Epapano, net in Pabianafa, the Enya Papanosono, then the Sabbath, Emily Fabian in Yamping. I defeat a call, Nipiano. What are you for? And the best anyway, detoxification, detoxification. Yanika said, Casco, a bar center, Nakofasa, a Druidiaba. Wait a minute, Mamba, pet, no, Unia, Oko goes to beer, was open, a pub's cook, a backup, Ubinabi. It's when the Yadi person to call the Copa Bito, a Pasco. Hey! A Pasco, a backups, me acrobat, my Jimwadi. Yes! And could that enya in fear a dream into me and movie. I pay for anyone one mamma family for and so into me and movie. FDA AG AJDA and Crattery at all. Hanyako, Abusapani Abekasa, Tituni Emano, Abusapani Kasa. Yo, Abusachaman, Bedasi, Yendi Shea ye, said the Bashir Yan Munamunti. Yet the whole contract na Asher, God's Way Funeral Home Fonsa. God's Way Funeral Home in Sudia. What were you Husia Humpa? Anne, what on my munya broche a fundaka, added that a fruit said your man for a new de Panabran, what Yasa Pepe, ambulance, and the car papa, what if you poor bearers, and Brantia was sure through the match here, and Shin, a CDA, a fruit taddy, look at the foreign picture roller boards, video coverage, maybe Kajadia, God's Way Funeral Home, was our sound system, Kete Adwa, live band, our catering services, and when we are yes, and was so far away for some, our MCs for occasion be event be God's Way Funeral Home there. Because everything under one roof. It was a penny. Where the entrance will be God's Way Funeral Home. Noah. I need the right company. No. Now, you be away. Or Kumasa Safuleba. Can you cook about the Dano and Shanimuha? Mudra Mumusa Ankrato. And I'm on Fre 0322 006 221. And 0243 73 74 57. And 0266 1946 78. Akuma FM 87.9 Kumasi. Disapuma edanciona yet mediatina all day. Disapuma edanciona yet mediatina all day. Akuma ejo, akuma ejo, akuma ejo day. Never made it. Akuma ejo, akuma ejo, akuma ejo day. Never made it. Echo the baby and call Siri, or how the baby and call Siri. I call the baby and call Siri, or hum the baby and call Siri. This Akuma dance your night yet to me dancing all day. This Akuma dance your night yet to me dancing all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo day. Never made it.
Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, you never make a way. Come on, Kobe and Kosivi, come on, Kobe and Kosivi, Asem TV and Kosivi, a new breed and Kosivi. Isakuma, that's your night yet to me, that's not all day. Isakuma, that's your night yet to me, that's not all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never make it to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never make it to I thought that one, Nick Kwanwa, Ekwa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in so the gentlemen. In Pepe, Nano Zinzan, I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you shall on page my echo can no I don't know. The man worrying robbers and Kuawari. Akuma FM 87.9. International Sabayente, I'm brashing the Gumabra, Yansani Loco, Ebema my Yente. International Sabayente, I'm brashing the Gumabra, Yansani Loco, Ebema my Yente. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, darling, we ever made it. Akuma FM 87.9. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, we never made a little Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, we never made a little Jisakuma dance your night yet to me yatina all day. Jisakuma dance your night yet to me yatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, me ever made it to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, darling, me ever made it to Jisakuma dance your night yet to me yatina all day. Jisakuma dance your night yet to me yatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, we never made it. Akuma FM 87.9. Jisakuma dance your night yet to me yatina all day. Jisakuma dance your night yet to me yatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, me ever made it to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, me ever made it to Akuma baby Kosivi, oh humble baby Kosivi, Ayaka baby Kosivi, oh humble baby Kosivi. Jisakuma dance your night yet to me yatina all day. Jisakuma dance your night yet to me yatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, me ever made it to
Akuma Ejula, Akuma Ejula, Akuma Ejula, you never made a little. Come on, me call the Enco Siri. Come on, me call the Enco Siri. I sent the Enco Siri. A new breed, the Enco Siri. Isakuma, that's your na yet to me, that's not all day. Isakuma, that's your na yet to me, that's not all day. Akuma Ejula, Akuma Ejula. Akuma Ejula, never made it to Akuma Ejula, Akuma Ejula, Akuma Ejula, never made it to. Oh, I thought that one Nick Kwanwa. I can't run a bisa. Miss Alfona, the soft ladies, me in so the gentlemen. The baby, man of Zinzan. I can't cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you shall on page my. I can't know what done. The man worrying robbers and Kuawari. I'm rising in my blood. Yansani no go. If I'm out doing at my intent, it has an answer by intent. I'm rising in my blood. Yansani no go. If I'm out doing at my intent. Akuma Ejula, Akuma Ejula, Akuma Ejula, never make it to Akuma Ejula, Akuma Ejula, Akuma Ejula, darling, never make it to. Yamabunyina kwaba at the back of 87.9 FM and if it was a Chrome TV. Bomodia Sunday will be Koswani at Nakopim say, no me and Sa Ebebo, ya Yebema, ye Muso, and Nunti Kayahu, a free sabre, you a fidiano, and far and free, a dear Majiso, and every a Marcos, Nanekria were her Pastor Julius Naba, some your mensa, Sikapa, and Afe, Obaya, and so Ewaha. Na Ishmael Howard and na ejina mechi abomi chidom se producer na yao e di ye ko social media and unti Facebook no eye Akuma 87.9 FM ube follow no like wa comment no wa share YouTube eye Akuma 879 subscribe in me notification bell no so press one you get notified na also wa share so se e brand so na se winya notification no wa dawroma na wama mahunu ewo WhatsApp na che say yatumi aboa na wa subscribe ne yie enu nti no wamode ansa sabre obeka ye ho ebra ye de akomabu sam dwumade no ye de ebre wo ba bia wo bia na ya krado die na ye beko na menimi rabi akwakodi enkomo wamode anati asam ne yie na breso se won so wo jaji a watumi ajeje no ekwan no apepepe eso wa wonimu se sade yesi edi adwuma ewo fidie yi emo anu nti mamema menua bema no akwaba bema na memo akwaba amen mejoso na po me erade adom ya da Christos se udin bacho efrem Smiler Baba Smiler Baba Smiler free in a buy. Me vacho me free. Attention sereso. Okay. Anunti area yane Baba Smiler and ebedi and komo atonsu esreso and our free e buy o say Chrome TV. Some make us say a demo live. Makacho say se wo hwehwe o say Chrome TV. E wo TV channel no so na se wunya na wohunu papa bia eno a ene wo say Chrome no. Papa B TV or say Chrome TV. Papa B TV or say Chrome TV. Free FM 97.5. One more so ewo Techiman. Nikki Pizza Fan Club GHUK. Make us say one more boy ye chidom and ne adon'tine. Baba. Amen. Every de boko. Yeah, menkwa me sempa. Say mene abaye bia a friend Jamila. At 9.
sɛ aware ɛwɔ mfie bebree bɛyɛ 12 years koraa na yɛtenaeɛ but sɛbi anomantu a ogyina hɔ nti no mebu me ketem sɛ mekɔ Libya kɔdi paa kakra ɛno nti no mekɔɔyɛ no ɛba adwene ne baa sɛ nka mɛtra nsuo no awurade yɛ adom a mɛtra nsuo no akɔ Italy baa deɛ nipa hwehwɛ no nyɛ no ne yɛnya nti no ɛkɔyɛ nsɛm bebree ma prison nyinaa yɛ dɛ ɛbaa mu ɛneɛ yare akyi me wɔ prison hɔ a maame ne yɛ nipa 25 na ne yɛ wɔ prison hɔ ɛneɛ yareɛ no ɛkyeeɛ no ɛdii ka kye berɛ bi no wɔ Sudan ɛkyee na ɔwuiɛ ɛna ɛkyee me second one nti yareɛ no kyee me second one no sɛbi mprɛduasa yareɛ no so ɛkyew a ɛguu sɛ chicken pox sɛbi ɛma utiri yɛ kakrakaa na onase ataatai ho bɛyɛ akuro me deɛ ohu me yɛmfa no sɛ Libya deɛ ehuni sɛ me baa bia yɛ kuro sɛbi o me baa ma ho nyinaa yɛ kuro nti na mentimi ntena ase mentimi nna ba awurade nkyɛ deɛ awurade gye wɔn nyinaa nkwa me nkwa na mepieɛ mu nyinaa wuyi mu nyinaa nipa 24 ni nyinaa wuyi ama mimi gyina hɔ ne yɛsie wɔ mu ye asana me ba Ghana nti agya me wɔ hɔ no so a kasa ne nyamu me frɛ ɔbaa na me ne teɛ sɛ me yere no me frɛ no ɛhɔ no ɔka kyerɛ me sɛ ɛnya deɛ sɛ woni me biem ontimi ne me nyɛ dɛ entena biem fine ɛyɛ nipa akwantuo nti duru baabi a saa ne besi ndi maame awurade ne nokra nim ni anhame mandwene ho because na saa temme baabi a megyina no maame mempre me nkwa a mintimi mba Ghana koraa biem na me won kwa so na me waade ti agya medidi mu a na medi mesa pieye no medi pan kakra na mbeduru Ghana maame nyame so nokra me beduru Ghana no me ba me de me na adu me nsa du ne bae me chese ubisa me 10,000 kura na even 2,000 kura me nyamba but na me de awurade asese unkwa me de me nkwa aba ena nhira nka awurade se me ofa Ibrahim metene so anoma sorry me nyina ba bia mo ndimbone da me ofa na ka kire me se papa se wo ba na nkwa kutawa ene hia na oba keso wajawa mane haw me wo fi wasere so kwatenam tama opebia na watu enti me baaye no se oba na de onim se me fra bruchira ba ti se bi we bia na adwene mu onim se me usika enti be 5 months 6 months de enkura na me mu 10 kura because me kura de mi di no na edin e na wo so wonya me yere ma besusu ma bra bo ana ma asem ho aye dai a kire wo enti manka ankire no manka hwe anye dai ankire no en de meye ne se de na meye ne se me baaye no Libya no me si adwuma na ho plastic kwa na ho blog tu ni ho enti me baaye na me bedi papa bi a na me wo Ghana na me di na chin kakra ye frɛ no chef ni nyina ye frɛ no enti me bedi na chi ana papa na boa me kakra a ye kɔ adwuma na bia Libra P no ye construction ti Libra P no watua meka at the same time na me say di sua blog to di ene ofrɛ me keka nsɛm ai men hwɛ nkola no but ono de obeka bia no ma me na me ntie die ono ka no ma bla bo na asabi na apem at that time no ene ese me hwɛ na me ye dey mekɔ because awurade nim makoma m se nka me wo bia ka me beboa me ma ene ono aso gitum se me sabi first na me wo Ghana na kakra wo me nsɛm no ono agitum se na me free takwakora ba na me didwa free ho ba ebegu fie first nyina na me ntɔ baako me tɔ pack na me de abetu fie enti ndɛ me ho akyere me ne sɛ oyɛ saa ne nhame because me ne nti bi enti onim me how fine enti ma me edidi mo anya be 7 months ɛkɔ 8 months mu me ho ha na ofrɛ me ka kyerɛ me sɛ
enu achi no mpacho na abaya menene wo maminu abaya no me wo Libya no frɛ me ka kyerɛ me sɛ akola no wode ne call na ho ama akola no so bɔkɔ akɔtena na ho kakra me so me de ne to sɔfo panyin bi o adwo so besia ase enti omo ka kyerɛ me sɛ opɛ sɛ ɔkɔ ho kakra na me so obetimi amena kɔ na akola no bɛkɔ nko ade a nti akola no kɔe enti akola no kɔe no enu achi na me baaye no ti me baaye nya na akola no ho ba papa no de me kɔ no ho ka kyerɛ ni sɛ papa sese ni nyame so no korɛ me ni sika papa banya ne nana no okay ne nana na me de ne to no sɛ na papa me ni sika but o de ma ba no de ɛyɛ de na de be ma baby a me de meyɛ na meyɛ adwumaden sɛ awurade bɛ de bɛ sɛ hyira me ama papa no de ɔte ma asamase but me ka kyerɛ papa no sɛ so far as ya oba na menini ni hɔ biem ni nti no me mpɛ sɛ ɔbɛte ma asɛm anya sa be minim de bɛbɛ akyiri ha enti ɛne sɛ bia me nsaka 2 cedi bia ana 400 200 bia na me de kɔ na odi akɔma papa de akɔma papa no de me kai sɛ me command 400 cedis once bi enti akola no won hɔ saa no na me frɛ na kyɛ because na me nya bibia nkɔma no me sɛ frɛ na me ankasa no mani ayɛ awu di ewo mu ana me frɛ no me frɛ na no ka sɛ akola no oni ha bi mu no maame abɛfa no ale on kan kyerɛ wo na me sɛ dabi papa ne sɛ ɛsɛ nka wo so ka kyerɛ me no so dabi me bisa no so aka kyerɛ wo na me sɛ okay ɛho nti wa na me frɛ no na me sɛ Jami na wakɔfa Samuela na wanka kyerɛ me wɔse na wo ba wo betimi a wo ba wo hwɛ akola no na wo hwɛ wo a de na kyerɛ sɛ wo ba no Jami di asɛm na wo ka no ɛno de me bu fui enti ma me kate call no later by 3 days time na me sa frɛ no na mbisa no sɛ Jami na nkura no wai ɛno ɔse me wo me ka kyerɛ wo sɛ wo bɛhwɛ wo ma wo bɛhwɛ wo ba hwɛ wo ba na wo ba no gyededa ya bɛɛma no me ba no ba wo ba no de nya me ba no me awo hoɔden ɛma wa me bɔɔka at that time 2010 3500 no a wo de pay nyinsen no akola no mom nya me ba na second one na awurade mimi gidi sɛ awurade de na to so amaye no ɛna yɛ wo ba mate na me mfa phone frɛ won ka hwe nkyerɛ obi wo de nkora na yɛ dai for mo sɛ waware ni nti no ya na mpempi ni na me mpɛ sɛ mɛkokɔ hɔ because the oti ya nti no waware foforo kra wo ama me mate sɛ sɛ yɛayɛ no ho ade but me ankasa de mini evidence ɛno nti no me nkɔ hɔ ɛna ɔka saa no in fact ɛhye me because anhye me anamboa me wiase nyinaa me ma me ne wu yɛ hye me paa ɛne asɛm a ɔka yi na hye me sɛ me ma me na me wɔ Ghana na me wɔ sika a metimi de ayɛ magyapade no me de hwɛ me ma de hwɛ wo na ne de wanya bɛma papa nti wo se enye me ma ne wo mu bim ɛne ifiri ne kro me mfiri wo mu kra bim maame ɛne nyame so no kre ifiri adana o ka sa asam ne kyerɛ me bi sinne me mfa afo mfiri wo mu bim ɛno nti me nante sie nyina ne sɛ me srɛ mo madawroma me so mintimi nkɛsɛ me mfrɛ nkora ne bim because atesɛm bi ɛyɛ no kre atesɛm bi so nyɛ no kre ti madawroma me ba ya me nkoto dwogu fom sɛ me srɛ sɛ nkora mienu no yenye DNA test na me hu sɛ me ma na me nyɛ asade sɛ bɛma na sabiu da achi bi no aso asotwe bi a me dai ameda me so sɛ me de nkora ba wiase no ma nhwɛ wo mo madawroma eno anti na me ba. Okay, me mama akwaba ebiem emfa emra onua TV channel so say Osai Chrome TV Edamu live right from 12:40 nyame insha papa
ɛno nti wobɛtumi ahwɛ bi ɛwɔ ɛhɔ na yɛnua bɛrima yi yɛfrɛ no baba na baba ɛna ɛde n'asɛm abɛto yɛn anim ɛno nti wobaeɛ a ɔne ne yere na wɔ ha ɔyɛ so obetu kwan ɛne wɔtu kwan na wɔn kɔfa libi a yɛkyi wɔn gu mu nipa 25 ɛna yɛkyi wɔn egu mu ɛni wɔn nyinaa wui 24 nyinaa wui ɛmɛka wɔn pɛ ɛna nyame yɛ adom a onya ne ti didi mu na onya ne ti didi mu ɔfrɛ ne yere a ogya ne ha ɛkɔɔyɛ no ɔbaa no sɛ mo kɔɔyɛ akyɛ mete wo nka nti saa bere deɛ me ne wagyae na kyerɛ sɛ wɔnya bɛrima foforɔ a ne sa na ɛberɛ a wɔfiri wɔnya ne ti didi ma a wɔreba no na kyerɛ sɛ ne nan du ne nsa du sɛdeɛ abrabɔ no si atwa ne maa wɔ hɔ no na nya asɛm ketewa nti no wɔreba no wɔamfa hwee amma na mu ɔbaa yi a wɔpɛ paadie nkakra ne yere asa aba abɛka kyerɛ ne sɛ ne mma a wɔne ne wo no ansa a wɔrekɔ no nkora no yɛ mmienu ɔbaa no kyerɛ mu a panin no deɛ ɛnyɛ ne dea na mmom kumaa no ɛna ɛyɛ ne ba ɔno nso ne yere a wɔne ne te a wɔnim sɛ wɔne ne na ɛwɔ nkwadaa no ɔmo waree koraa no a wɔn ho ɛden wɔn berɛ yɛ ama ne bɔ kaa ansa na akwadaa no ɔdi nkan no ɛreba nanso ɛnɛ yi ɔbaa no sɛ panin no deɛ ɛnyɛ ne ba ketewa no ɛna ɛyɛ ne ba ɛna ɛno no ɛhwehwɛ n'aso ɔnte aseɛ nti ɔpɛ sɛ ɛyɛ nkwadaa no mmienu nyinaa mpo deɛ ne na wɔhwɛ sɛ atoro bi na ɔbaa no atwa anaasɛ sɛn ɛna siti nti ne tɔfa bɔ a ɛna mabɔ ɛde ama mɔ no na baba ɔbaa no wosi ɛfrɛ ne sɛn Bajo yɛfrɛ no Jamila ɛne fa no wɔteɛ Bajo ɔte agya akɔboɔ ho ɛwɔ ɛboɔ ho agya akɔboɔ ho okay ɔyɛ deɛ ni Bajo yɛ asantini ɔna wɔn nso ɛ ofiri kofi ase oh okay ɛna wɔn nso ɛ Bajo mesusu me yɛ asantini maame yɛ asantini ba papa yɛ mus o papa yɛ free half kukum oh okay half kukum na woyɛ ne ho adeɛ ansa na wokɔ wotu kwan okay woyɛ ne ho adeɛ woware no na edi sɛ ansa na wotu kwan oh me worry no be 10 years and I'm too kwan yɛsɛ sɛ wokɔ no na oba penny no wo fie sɛ penny no 9 years ɛna ketewa no that or no 8 years for 9 years okay ɛna ketewa no so no 6 years okay penny no yɛ oba Bacha na ketewa no so bema ɔno so ɛyɛ bema okay na ɛbra wotu kwan no sabre na yɛ adwuma bɛn before a wobɛkɔ no Bacha sa tama na me wɔ Ghana na me tonton calendars ɛwɔ takwa na fie yɛ awurade adom na enye bebree sa abat me kɔ a kakra de na me nya ba fi na problem bi anso ni hɔ Bacha de okay well first nyinsɛn no mo worry edi sɛn ansa na ɔba ne nyinsɛn you worry and be 4 years ade ne ma ɛna na me kɛsɛ no problem anti awurade nam adom so ma aboadwoa first na no wo odi ankyerɛ okay nti aboadwoa na ekɔ no hɔ a awurade yɛ adom ɛna ɔboae okay na tama mo wɔ no nso no wɔn hu sɛ wɔn suspect wo yere no ɛwɔ kwan bi aso oh ma me die me ma adwene ɛwɔ me tirim ɛwɔ me wiase a me wɔ nyinaa ne sɛ ewiase no adakamrem obi ni hɔ bi nti die me bra me ne wote a me bɔ no daachi bi sɛ mini hɔ a no ho atemu ɛna me kɔ fesi nti sɛ ɔbɛyɛ no kwafo aka no kora de bia me ka kyerɛ ne sɛ me die me wɔ akwantuom me nyɛ bɔne ntia ma wurade ne wɔne nkora no ɛne sɛ me nyɛ ma asɛm bi ɛma because me nim sɛ no ɔyɛ krafo ɔtwekra pa nti me phone da wo si kura na ɔfa ɔbaa na afra ɛna me so no me no me gimi hu di sɛ me nyɛ bɔne bia nti me phone da hɔ no ɔfa ne nha me lock kura na so yeah me nyina ni me phone lock nti me change no up to now kura me phone am use lock am de start me de to so eno anada so so nti me no wo mi tirim sɛ ma me sɛ no ɔyɛ blabɔne a wɔne ne nyankopɔn ntam asɛm saa so na me so me yɛ bɔne a me ne me nyankopɔn ntam na wo free takwa ba na matematifo ana mehunufoɔ no keka asɛm bi de kyerɛ wo ana sɛ bia da bi saa de ma nti okay na wo takwa no ofro ka kyerɛ sɛ wanye mo ba panin no ana aha me ba ha me kɔ no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ nana me ho nyɛ fine asɛ
asɛ deɛ menyam nti meka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ hospital at that time so na adeɛ bɛkyɛ Monday amma kɔtakwa nti ɔkɔɔ hospital no na ɔmka kyerɛ ne sɛ wɔnyam 2 months 2 months ada wo kɔtakwa na ya wo kyɛ daabi 2 weeks bia na meba okay na wobetu kwan no so ɔba no na nti aseɛ wɔ mu kama ɔno deɛ awurade so nokorɛ na ɔse akwantuo no ɔmpene so but anomantu a obuada nti no na emeka asa anomantu a ogyina hɔ anomantu a ogyina hɔ nti no ama ne deɛ no metie na mantie ne saa because me medwen sɛ sorry sɛ in case sɛ ɛnɛ ahoɔden wɔ hɔ sɛ mankwa nkɔpɛ deɛ kyena yɛbɛdi a ebia ɛno nti ɛma deɛ ɔkaeɛ no mantie because sɛ mekɔɔeɛ no ɛna metumi nya akɔ akɔduru Italy a nka mede pepɛs ba abɛfa no a wɔbɛkɔ wɔnkɛ sɛ mekaa sɛ ɛnkɔ nti menkɔ nti wana na edemokɔ saa mmerɛ no ɛno deɛ Libya sɛ mekɔ Libya bɛkyɛ Libya no deɛ mea na mekɔɔeɛ ɛno deɛ mea ɛyɛ Libya no sɛ wopɛ sɛ wokɔ hɔ a wokɔntate wɔ mo a mowɔ hɔ no na ɔma ma guidelines ɛna me so no mebɛkɔ no na menam fofoɔ bi adi kae wɔ hɔ ɛnɛ kora ɔmo da ho wɔ hɔ nti mebisabisa ɔmo kwan a wɔbɛfa so nti ɔmo ma metɔ deɛ ɛsɛ metɔ biara sɛ woyɛ obi a sɛbisabi o wontumi nkyere kɔm kɛse anaasɛ wopɛ aduane deɛ a gye sɛ wotɔ gari hyetɔ nneɛma kyerɛ sɛ adeɛ bi a ɛyɛ simple ɛyi bi a wobɛtumi adi a ɛnsɛe nti ɛno bi na metɔɔyɛ nti metɔɔyɛ na kɔsesa asefa ɛhɔnom so yɛfa hɔ kaa wɔ Takyiman yɛfa trailer ɛwɔ Takyiman sɛ ɔkɛ sɛ ɔkɔforo baase no a duru kwa so na Nigerfoɔ no ɔmbisabisa papers bi a wonya nti woahwɛ mpa a wobɛkɔ so no nti woyɛ bɛsaa de waba ɛno nti no wokɔfo trailer no deɛ trailer no driver no bɛkɛ sɛ ne mate no ne wɔde wakɔduru Nyame ɛne ɔduru Nyame deɛ a nipa no a mefrɛ wɔ mo wɔ Libya no ɛbɛkyerɛ me procedure a mɛfa so a mɛtwa ticket akɔsi Agadez a mɛtumi afa desert akɔ nti wofa desert kɔ ɔduru Libya ɛdɛn ne ɛkyerɛ mu kyena yɛkyerɛ me no ɛyɛ nsuo so na mekɔ na mpɛ sɛ mekɔ Italy na Libya no ɛduru point bi a first no deɛ na ɔmo kyerɛ sɛ ɛwɔ hɔ but na illegal and the first ne deɛ na wokɔ a wonya tue sika na ɔno ne yɛ agreement no na sɛ ɔgye tum na otue sika no wie a ɛno an sɛ wotue a sɛ bi a ɛkyerɛ nwummerɛ mu bɛkɔ but gye sɛ woba ɛnɛ anɔpa anaa kyerɛ anɔpa nti wonya kɔɔyɛ na ɛne abusuafoɔ bɛte biam na wɔ Italy ba ɛnɛ no so deɛ akɔyɛ sɛ ɔmo de yɛ business because Africans no ɔmo kenapo yɛ a ɔn sɛ yɛ maame nom yɛ papa nom wɔ abadaeɛ nti ɔyɛ yɛ a na wasan di sika munyi no nti ɔmo de yɛ business mo yɛ a na ɔmo akye nti how many years ni me kɔɔyɛ na na sɛ how many years ni me kɔɔyɛ no deɛ me kɔɔ hɔ na me baayɛ na na sɛ me kɔɔ hɔ a me baayɛ no deɛ me 2 years mu na me kɔ okay ɛna wodi hɔ nso mfie sɛn me di ɛka kranka me nya 3 years nti ukwa wotra Libya edi sɛn ansa na woyɛ sɛ wo fa nsuo so akɔ India me kɔɔyɛ no ansa me botaeɛ nti a me de kɔɔyɛ no ɛyɛ sɛ nka abɛkɔ Italy no ɛno nti me kɔɔyɛ na ɔnsɛ me free hair kɔ na me wɔ me sika dada nti wokɔ na wode sɛ ne kɔɛ me de almost 17,000 it is ka 170 million but okɔ ansa ɔsesa ne sefa nti sefa nde ɔsesa ɛwɔ bɔtɔm ketewa bi okay na wɔna fofoɔ na ɔmo ɛwɔ Libya wɔn ɔmo nyɛ ɔmo adwen so ɔmo bɛkɔ Italy sese kura 2 kɔ ka 2 ɔnsɛ ɔmo no yɛ nipa bi a ɔmo ni ɛyere wɔ ha ɔmo ni mma wɔ ha ɛno nti no ɛnti ɔmo bɛw ɔmo amma wo ɛna maame nyamme so nokorɛ Libya wokɔ ne wanka ntim
wontimi mma ɛne sɛn ɛhɔ de saa ɛhɔ ɛsi de so ɛbɔ so paa bibia kyɛ sɛ ade a wonya no wɔ hɔ ɛyɛ sɛbi ɔbaa ɛna ho ɔden yes yeah but aside that ne deɛ Libya deɛ ɛnyɛ Ghana wogya na ayɛ ha sɛ wafrɛ no a baabi sa sɛ damba kyɛ wɔfrɛ ne ana ɛsi yɛ nkɔ fie wɔde ɛnyɛ no sa ne ba twɛ ne sisi a bɛbɛ na ante akwase na a apɔ mu te sɛ Nyankopɔn adom na wo so yɛ nyame ato ne ho yɛ ɛyɛ power specialist Dr. Akosi Aduaya ɛno ante ne ɛnam yi papa bɛbɛ na family da se abusua awia yi nkɔmɔ na de nanso de mede brɛ wɔ so ɔde paa san sɛ wɔpɔm de hia nti sɛ wɔ hɔ na anigye ne ba na apɔmuden so nwie pɛ ya anigye ne so nsi pi nti yɛde free maame akɔso Aduaya nkyɛn ɛna aba wo nkyɛn ɛyɛ power specialist herbal hospital yɛwɔ Kumase Feyase Lake Road ɛna Kwabenya ACP Road Power Bus Stop ɛna Takrade Anaji Estate awia yi yɛhwɛ yare a obiara nim no common sɛ yɛfrɛ no infection ɛna mpɛ sɛ yɛka ho asɛm now tie nie paa yare wɔ yɛ mmaa yɛ mmarima na mmaa deɛ wɔn tumi fa firi mmeammea wɔn ho yɛn mmarima deɛ yɛnya firi mmaa ho anaasɛ mmaa so nya firi yɛn so yɛ ho deɛ te ano no na saa infection no ɛyɛ wɔ a ɛwɔ mu ahodoɔ nanso yɛ deɛ anim ano sɛ infection yɛwɔ deɛ bacteria ɛna de ba na yɛfrɛ no ɛyɛ bacterial infection yɛwɔ deɛ virus ɛna de ba na yɛfrɛ no viral infection na yɛwɔ deɛ fungus so de aba ɛno so yɛfrɛ no na tie paa ne sɛ ne nso sɛ deɛ mabobɔ no nyinaa no sɛ nyɛ afidie ne yɛde bɛyɛ nhwehwɛ mu a yɛbɛtumi identify sɛ aboa wei ɛna de wo deɛ no ba a wontumi fa w'ani nhunu saa ɛno nti ne yɛ yɛ encourage obiara sɛ wonya mu biara mesrɛ wada tutumirika na bra akɔso Aduaya hɔ ne yɛmfa mfidie no hwehwɛ ne yɛntumi identify hunu aboa kora wɔde wo deɛ no aba na yɛmmoam na tie ne yɛ paa wohwɛ yɛ kyerɛ kwan yɛ Kumase ɛna yɛwɔ Feyase Lake Road ɛyɛ Aduaya Junction ɛna Kwabenya ACP Road Power Bus Stop Takradefo nyinaa bɛkɔ Anaji Estate Ahantama Rabang akyi wɔ pɛɛ bibia ni a yɛbɛwura mu adom so kɔ no twerɛ yɛ number etu wɔ koraa na wo deɛ bibia ni na wafrɛ yɛn 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 and a 0200 0200 38 38 another 38 38 and a 31 31 numbers me you be able to my friend na mention say free a mad no so oba nya saa infection bia dodo na bi frɛ no candidiasis ye frɛ no wide wode poa ene ye baako no na afei enema a ɛdɛɛdeɛ wɔ ma ho a ma ne hu sɛ no wɔyɛ infection no na no manimu a ɛtore bi a ohunu sɛ na se ekeka no na so ase keka wa wontimi ntete no nu mmere bia bia otwa oni baako mmienu hwɛ na obi ani hɔ a na wɔtete baako bi but ukɔsɛ baabi na akɔtete saa utumi nya cut enso wo wase afɛ bebi asa obeyi nsa na emogya kakra ɛwɔ nsa ho infection enya de papa obi wɔ no ma ne deɛ no nya ne hene kɛkɛ na yɛ no obi wɔ so ne deɛ yɛ ne ya paa ɔtwonso a ohunu sɛ no ɔte yawo kakra ɔne dwonso mu obi wɔ no ma ne dwonso ohunu sɛ dwonso de no na so ɔkɔsɛ ɔkɔdwonso a kitwa bi na ɛba infection ɛna ɛyɛ saa no ɛno nyinaa akyi no obi wɔ no ma ɔno deɛ ɛbɛyɛ no no ɔwɔ a ohunu sɛ fitaa bi firi n'ase kakra basa na obi wɔ ne deɛ no ɛma pampan a ɛnya akɔnɔ na ɛnya nika ɛna ɛba no so deɛ mekeka nyinaa ɛyɛ cases a awɔ no so na akyɛre na develop adu deɛ meken wɔba a wotie mien deɛ mekeka nyinaa wohunu bi ɛwɔ wo ho a mesrɛ watotɔ nnuro no biaa ɛnkɔ so ntotɔ nnuro no biem bra ne yɛma proper medication akɔsɔ Aduaya ɛwɔ hɔ ma wo nua baa no wo maame no ɛma mo bibie ne ho a wɔn wɔnim wo na wo ba no ɔde mfidie no hwehwɛ ma wa deɛ yɛ obia no yɛbɛma oduru ama ho atɔm wonim sɛ woyɛ ɔba na saa infection no ɛtena ho akyɛ a ɛnneɛma ɛsa de ba so baako ne sɛ ɛma o menses no ɛmflow yie yes wonya breakages ɛwɔ menstrual cycle no mu ebio ɛba saa ɛti ma wawɔ kora ho yɛ den na sɛ wo so wo a wobɛwo no tɔ de bi a nyɛ ne nyinaa in some cases wobɛhu sɛ akwadaa no ɛtumi ka n'ani ɛnyɛ mesrɛ wada
wɔba ɛwɔ saa nneɛma makeka so bi a ɛntwɛn bra akɔso adua ya hɔ ɛwɔ Kumasi fɛ yi ase Power Specialist Herbal Hospital nkra so kwabenya ACP Road Power Bus Stop Takrade Anaji Estate uba ya no yɛbɛboa na yɛahwɛm yɛ numbers a wobɛfrɛ no yɛ 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 and a 0200 0200 38 38 another 38 38 and a 31 31 emu bia frɛ na yɛmmoam we ya madeɛ na busafo maka no me kala saa no yɛkɔ mɛma deɛ so bɛma so enya saa yare bia na bɛma nya yɛnya free ɔbaa ho ha yɛ mɛma no yɛnya te sɛ deɛ ɛma no mokɔ agyana so mokɔ baabi a mokɔgu nsuo munya no yɛ mɛma deɛ yɛne ma na exchange ne yɛtumi nya saa infection no now bɛma enya saa infection na wono ɔbɛhyia no obi a nansa na ɔhyɛ aseɛ experience bɛma wonya pɛ wo sɛ nansa no wa na obema mu no na ha sɛ yɛ de asetiti ɛhɔ kakra fa obo sɛ odwo so a na wote sɛ obema mu na yɛ oya wan pa mua ebedu baabi no odwo so abo sɛ ensu fitaa bi de firi wase ba edu obema mu ba edu baabi utimi dwo so moja na woyɛ bɛma na hunu saa nneɛma we na wantu anamɔ ntɛm a ante akɔso nneɛma de brɛw no ɛdɔɔso de di kan ɛma ɔmɛma sɛm ɛkɔfɔm yes etimi gya osisi yare pa ya bibia ni a osisi ebio woyɛ bɛma na so wantimi antwiti ne ntɛm a ɛno edidim kɔ yɛn prostate glands num enti wo prostate na da bia ka sɛ wonya prostate enlargement saa infection no contribute ma utumi yɛ no enti woyɛ bɛma na mesrɛ wo no de America bia ɛnimanim ya no nkɔ baabia so bɛba mame akɔso adua ya nkyɛn Power Specialist Herbal Hospital makasa wo ba ye de nyɛ sɛ oba ya ɔka ya ne apia no agu so medical ka kyerɛ sɛ nneɛma na ɛmoa na de saa infection ne ba na ɔmo dɔɔso bacteria de wɔ hɔ virus de wɔ hɔ nti yɛbɛhwɛ ɔmo hu sɛ wo de ne we na de ba ne amo aduro Kumasi Feyase Lake Road ya wadua ya junction mo amo nkran kasoa baabia mo nkɔ kwabenya ACP Road Power Bus Stop Takrade Anaji Estate Antama Rabange chi wɔpɛ me de telephone number ne to dwa biem na me gye ma maame odi agro mu na wɔno so asom numbers in here 0244 54 54 44 22 0244 54 44 22 and a 0200 38 another 38 and a 31 numbers me any use so mesra ofre na bisa de opese obisa bia na yemwa mejema mama me na watu asa medase pa na sɛdeɛ nana osi ayɛ a wɔka no no sɛ nokwasɛ menie sese akɔfa prostate na ba bɔmmɔden ne bra yɛbɛma wɔduro prostate ne bɛtwetwe ɛsiane sɛ mpɛn bebree no yɛ na rɔba hyɛ mmarima no mu a ayɛ na wɔ mo adwene yɛ ɔmo sɛ ɛbɛba dwonsɔ no bɛba na ɛbɛdɛ na aba adeɛ mu adeɛ ahono wɔyɛ ase hɔ sɛ pofo wɔn sansa na ɛbɛduru saa na ayɛ kura ɛyɛ kɛseɛ kuro dagyaa ɛdigi sɛ wonya adu papa na etimi akumukuro no na etimi ama prostate glands no so atwetwe na sɛ wopɛ ne saa pa sɛ obenya wasomdwe de ani nyina na sɛ ɔde wani bɛkyire mu wɔ Power Specialist Herbal Hospital ɛna fibroid no nso awurade adom nipa wo mutua na moba wo bie to hallelujah ɛsan sɛ ne de wo mu so anyanya mma sɛ pa sɛ wo betena asase so awoyɛ ɔba ɛwɔ yɛyɛ bibire mu a ne titiri yɛ Ghana ha na fibroid atimi agye wa wodi abɔ so ama woanya ba woba brɛ wa asɛm da wo so o asɛm da wo so aborɔfo no deɛ wɔma kɔnkan yɛbɛba bɛpagya no akɔto people's home na ɛhɔ deɛ agya ɛnyɛ koraa ɛnte sɛ pɛde na yɛyɛ ha deɛ ɛdi mesrɛ obi biara a wɔyɛ ɔba a wɔhwɛ me a wɔtie me fibroid no ɛwɔ aduro ɛnyegye wo ho akyi nye kra ɛsiane sɛ yɛ na ɛyɛ mogya ne mu na grants no mogya ne mu na wɔde sɛ hormones no ɛwɔ ɔhu sɛ yadeɛ bi ɛfa hormones no ho no ɛnyɛ mfa ho sɛ watwa o ɛwɔ sɛ hormones na naturally no ɛsɔre firi nipadua no mu ɛno memɛka ne sɛ abayifoɔ ayɛ a ɔmowɔ nipadua mu so ate aseɛ saa abayifoɔ koro yɛ ɛna de prostate ba ɔmo koro yɛ na de fibroid ba ɔmo koro yɛ na de nneɛma kɛsɛ bebree na ɔmo de ba kɔmpɔ nyina da
hormones enti se woto bo ase na wo ba ne ye ma wunuro na abayifo na ya so ye gina ho ye adwuma ye ti ase ye wui kira ye wu asa na wo so wade wo so otimase me kam wate say wo sisi no abon belt no eva ngo ba bia won so wo ta hwe ase wa balance you wo nei na ye kokoro enura sister bia wo free game ni buy antiketi me kiaw ne nan wo se adua ya waduro die nya adua ya na waduro nyame oboduro mayen na de bia me si agise gidi ani wa agise onyame na bie wani aduro ni si nche yade aya o na duro no na enso gise wo bia nyame de sa adoma chede no adomo no eni ti se wantwia na mo na wo gigi wo akinyi a anwa na amwa obroni si the earlier the better usisi ne cartridge no na awi o nti na kokoro na da so na awi o kwa echi ne kokoro na awi o pa echi kokoro na awi se ateka no o to no twu se hwim na yade de ebi ni wiase o okoto bie no o ba ebe ma onro be wasa bibia be ye kama wonu se hepatitis de yede na ti kwa ka fom o da ye ya se te fra hwiase on tumi mpega ni mu isan senya midi ho adoma chede ankasa magana amma pawane na stomfo enti ade na woju ho akinye awodu bebrebe no ka se ya za tu ya na montem brebo no wanhwe ya ebesei amma fati agebrebo na boso ofuna ye donchon ba cho gi numbers no na sk no de ya bo modi hwehwe bi isan se wanhwe ya yefuna ya de bedu nya aduane de wo se wudi na kwa wo yam de hyehye obo na wo so wage so yiye na mfe adwo yakwamo ya o wa wo na me aduane asi wo so ndimi ni wudi a case wa ni a case ti hwehwe adua ya sk ni bi na to na pacho fa number no eti se wo pe maame akoso adua ya ni no bia wo pe se wo to bia no ba bia tonto aduro bia nya na no na me kan anti akoso ye ko na liver care ne de maame kan ye miso man kan liver care wa se maame ko liver care no obre bo na ebe ho ban ama wo entra ma yare ma ye na ansa na okopa aduro no bi e boost immune support no ya wo ne no ano no eti numbers no ye 0244 54 54 44 44 22 22 and 0200 38 38 another 38 38 and 31 31 ya WhatsApp plan no ya na manfo bisapa na yede betu bia say yare na hawa yede ani hunu bia twa ne fa WhatsApp yen ensa na agu wa twa fa WhatsApp yen se kompo na ye wa twa fa WhatsApp yen se uja na moja ba ana se uja ona na okokobu yi a twani na fa WhatsApp yen WhatsApp plan ye 0555 79 78 another 78 e bia me se nyame na sa yare no na makoso adua ya so sa yare akese also bra na be dia dance nyame enshabo bebre aha eya kuma 87.9 FM and afa onua TV Osakrom TV akuma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na wutie no medin at the Marcos na asa na me kwa kofa power specialist no na mene menua bema baba na edi enkomo enti na ye ka Libya asem no good enti ukoye no we ye asem uko Italy no ena ye kidnap mu bacho ene ye chiye na ho no me call 3 times the toss 3 ene ye kidnap mu no oh okay uko 3 times we try ensure ne so 3 yeah me kono de me family bi eni ho ameka kire no u free ha airport no se kono wo yire pe na ni ha ndi ma me yire no craft ka kire me nua ba ka kire a on de di machi o ka kire no ma me nua ba na frame me sa atam na ye nam kwa so kwa kintampo na o frame me na am so nya de se me di bibia besi na me nua no ndi me kan no kire de e kire no no yes say oba na yes say ase obe stop me but me catch me say me catch me nua say me nua we say me call say ono no the only person obetimi abom pai ama me ama survival one nkola no eno nti say odi sa de ne tata machi a ohwe krompa me kwa emwa eno nti no wo de one ne nkasa no mom pai say de wafre wa ka kire ona one ne nkasa ena udi free emfa say usi we Burkina border Ghana network nya adwuma bi eno nti me ka kire ne se akakakra
Ghana network ni ye kasa e betwetwa si etwa si me mintimi mfrɛ no je so no mom na ye de frɛ me enti anche ena ekate ye no so no na driver ni no so no drive enti wuntimi nkasa time ya de call ha no de ma me dum me phone ujiri sa na on person mo be disturb wuntimi ai na me so me mpese obia bete because on say Africa ye ogidie bi se utu kwan anu kwa se ya ka kire obi wan hwa bai fo akoyi wa hwekwa eni ndi no ma me oye ono so tie no oye ne saa ye de ma me ti mi koduru ye no odo na kwan so de obitimi twa 2 weeks obitimi twa 1 week obitimi twa even 3 weeks kra bia 1 month kra no but me de awrade ncha de me de 4 days every Ghana ekoduru Saba Libya Saba I see driver ni no for 2 days in the me free techima e call nyame e na ada na me duru nyame na ada na me ko Agades okay because na me wo misika na me ntwam obi and send this camera nti obi bia ye so yeah na nti ko share wona afofo ni bi wa na oh me ko share madam fo ankasa de man ko share no ho but ode me ma Libya no ade ba akwa ho ne se ma me minimu pa yeso ye koduru ha yenye adamfo bi ha nti me ko ye ne de awe kontuo mu nsem ma me akwantuo mu nsem yenka ne nyina ampa ene na enedua fie ho nso we ma me ho de ye kase ye kan bi bra wa ha ende de ho de mi timi ne di bi kakakra bi chire hono ye koduru ye no asem yes enso ni so ye koduru ye no ma me na any pa almost 150 enso ne so kai se boy bia na minim ne pa camp misika be sign na me phone so ayira boy ne de no akobe 5 times ofan means enti enso no so na no ka chem se o se fan afo na achi bla ni bi sa ti me pa de se me kwa ko wu se fan na pa de me wu enso mu ti satam Ghana ne ni pa 16 Ghana for 16 Emma 5 Emma 6 Emma 10 hey emu 5 de omu to enso mu wi because of Safana Fona achimoni nti no ubisa ebi hurihuri tuto enso mu wi emu 5 ye maka ho mama Emma de Safana de onkumma onchimma onkenapoma because of Islamic law nti yeah nti oba bia ebeja na manako enne na minim se de city but Emma no mo kan hu nyina mja ba boy no ka chen se minia ja entom rade behwe se brada bi o tambia o study mi se me kasa gidie so ono so no no wanyin kakra wanyini at that time no wanya 40 years ti wanim no ohuri to nsuo no mu enya manim o me ne ti ho sei hey me ne ti ho sei me ohuri to nti we omodem call ye no say ye hwe treatment na ewo ho no a sa bre no na wo kondo say me so minim sa kra nka me ohuri to nsuo no wi sasa heavy mama me gidi a me de wo wi ase ne se me hwe ase night na metima sorry ya no aka sentence mama me eno nti no say in case say mako prison na e chena metima pie yeah ena na me ogidie o me mu se me pie because me ko pie mai bi guy bi nkasa man kra boy waka kire me say yeah wo prison ho nyina me na me pie o sa you could do it in 3 days pepe na ga ka kire me no ya adwuma ho ana no so da no or prison hobby ono kra no e Gambia ni wasi prison ho nyina me na me pie enti e ma me no ye call ye no bitimi nya aduane
Because a whole aduane no yɛma yɛ 3 days 3 days 3 days Yay. na We did not dear chair, we did dear chair. Vena bottle that be just a 3 days Hey, Vena bottle no Eh, say omo ton Vena. 3 cedis Aye. and for 3 days Ketwano. Hey. ti me me nyansa nso na me sa chem ema obi bi because obi ba no yare Oh. when him say Europe ye hwe yare for and woko enti na me ya adoye e wo ho ti me di mi so ma na no ka kire me say Shabani dorore ntati bi atala dorore ntati bi atala kwa bi as me mepie na me da na se enti wewu na we yewu na we yewu na we yewu na obetra me nchen na obeka kire me say minwo no no yawada ye be shutu o makun omo You shoot, sir. Because I be a them na ABA, ya any other now be a ye be for one ya go shoot too. And then you be shoot. Omo ye de aduane bre ye prison ho na no omo pre ho na arab ni se di enti no omo pre aduane no ni gina amena no arab ni se opese opia no to amena nim nipa miensa ye me na me ka ho nan Opiana to no akata so animu no so anaso opiana to them on say omo de ende omo protection omo no omo law no bo omo ho bai nti desert no so ayi gina ho na obi awu ne ne ekosie no kra oye ya no obe so opia me to am nanim no so da bi na me tiato otwe ne pesra na pawo ene onu ekoka no so eh na ba ko de no kokko ono to hye ne so no tu ti wana obisa me se adam me pese okumi bia na me pese me wu a me froka na me froka ti di be 3 months ena model panyini no arab ni kan model panyini ena oba ena o ka kire me se tamaso se me pie me ye bayifo ti se man pia obi oba prison ha bia bewu enti no menya hoboa ya wada memfre taxi no mefa me ene yeyi me maame yeyi me wie panyin se memfa taxi nkofie yeyi me ka che me se memfa hoska 3000 dinars o de baga na skama be 8000 9000 ya ko fa ne hene umu we prison yes just so mo pa che se frɛ wabusuafo wa Ghana meso so no sabi previous am maame ni ho papa ni ho oba na de kurenti a mene ne tena ya me fa me dwen se me bibia no eno no so maame ewu papa ewu enti me fa ne se me yere prekope o ye maame o ye papa me bibia enti me no me ko me ofa o Italy man kan jere no enti na me den se ya ka che na nka obeboa oh no ono ka je me se me nya abotre but nipa abotre no maame etimi ba 50 years no aba akokora ba oba akokora so na ye die ni beto e beto maame sanka rade adom na nka me ko yes na me wura mu a ebi so ase nya abotre na bi so wo tena akakra so nka wo fa de wo ko ene de betumi aba but every mistake is a new start yes yan bibia free from so yes yeah ndi ya na me frame ofa na what saying what saying ya frɛ number bebre amanfo frɛ me so mu pesika and also obi timi frɛ no say 400 million 300 million eno kra no wateme nka obetua na sɛ ɛyɛ ɛwɔfo no Libya hɔfo ni bi ɔmo mo go prison hɔ no ɔmo na na frɛ ada wodo wabusuafo bi number me ma wɔ emra soja ni bi ɛwɔ prison hɔ oye Ghana ni no wadamu a na onye sika nko ba bia bi ena omo di ni ye soja oho do oye Ghana ni but omo hunu so oye Ghana ni ena prison for na nkasa ne nimse ye oye Ghana ni ena Ghana for nko aso ne nimse oye Ghana ni because ba kasa na waka ye Ghana kasa yeah on kabrofo da bi eno ntino say nke say oba o say bla ma frɛ ayo ofa wose wo de ewupie a
wa frɛ no eh saa na nti me de ne number man no sɛ on frɛ no kan kyɛn sɛ mingui no kan kyerɛ abusuan because obi a number ni mitrim bi mo no kwa na number o Because we will cry. What was you no? yes na on frɛ me yere e ma me man nya aware say because me man no me do mo na me pɛ o ma sempa o mo antina me hyia de ma yede me hyia no enu nti no on kan kyɛn kura no on kan kyerɛ oba no sɛ on kan kyɛn kura no sɛ o mo mpa ya ma me na tibia bi sei ena me wom ewurade atwitwa agye me amana ka me nko na nipa no sɛ obeyi me 26 December. That is one who to me chow who to me mount a human just when it's wash now when he had and no crampo no udi agro be do because when you're coconi. Yeah, when you're cocoa, you're black. And you offer this kind of buy. Oh, what the buy? Me need 15 minutes cry. Ndina medical kasa me ka say yeah what dana say me tene so anoma sorry no yeah and you no akwa mesa pia wawuram bia mo because kan wanya mama eno kra akromfo ene sa be che me no yeyi me no akromfo na sa be che me o mo je me 3000 dinars hey you free prison house kono and akromfo sa be che wo eno mo demand say sika no sa tam no na meti hosia na wansana twa me ho ahia adai na yakuru me ba ye na ma yusu nura mama eko nse o fa me sira ho si kra ho se me ba ye me wo fa na sa send this ka 3000 cedis se me ka che so nya wo twe ho huma nko bebo oh ma me on se wante ne se yese akura ne nko mukase ba wo ko mukase ne se ade asemba nti oh rade adom wo pro kura wo hu nyina tutu akura mame hokura mpo no obi ti we say na mo afiri no ho ba na de yefo mo nko ye ma doctor bia mehwe mo ho mame na ho na betime awuram untimi nguram so obi so di wachi na nke eduma ko hospital ni police di wachi na eja ye do ko hospital na me ko akura 2 months kura no bia ne mi ni di da adai ma cheze wo no sabi na me ho bon akwantu mu nsem nya easy o ndi me pie sei na omo nim me de na ye omo de me ne boy ba ko ne ba Ghana ono sa kwaku o de urade ase wo hu mi ano sifri scarf so e wo soro abresen 25 see from e de urade ase say urade sa de ma ba fie ado no akobida no ho ba one de wanfo one de was on call brichiri bia o ka so nko Italy no onko one de o be pesika asanya baganda ha and so we did mu abedru Ghana 2 years ni ambacha and awo ba ya ai ha nko a se se we adwuma be bacho se se me mesin adwuma kakra na afisu sa awrade aduma toprage adada bia yisu kakra mesanya ba osu ye be ba me ko me nua be maso na ye nkodi nkomo Currency Ventures akachi Dr. Amwa wono ne de Zahara enupa no ambedwa so be na bako ye nkwa bako medase ewo akonya kese a ode amame na mede encha pesie encha sonko esoma etiefo ani ahwefo nyina ebe metena sese ya no hu se Currency enupa ye de abedwa so a ye frɛ no Zahara mixture, Zahara G capsules, Zahara man capsules, ana Hindi herbal mixture. Ye no imu nkomo, imu adanse, imu nchechirimu, ana ye de besumu. Not of nkomo ya sase, ye de ye dry ye friend no. Zahara mixture, ene Zahara G capsules, ana edi kan won nkomo twetwem. Sa dro we aye dra oba ene bema etimi no. Se uye bema na utie me, na infections pa hawadwen. Bema bi wo ha infection bi te se gonorrhea, syphilis anasa chlamydia, tete no ene na betena. Bema bi wo ha eba ne sa etimi ma ne bema na efon, etimi ma ne bema no ensansan bi a sebi ahonya ni kakra egugu ne bema no ho prekesen. Bema bi wo ha eba ne sa impempi no wo dwonso na obre na ohuna mane na ochim ansa na dwonso no atimaba. Ubo se ohwa abo se dwonso so eka ne ntentem. Bema bi wo ha ubo so to wana ne bema mu nyina ehyehye no ne bema mu bɔ no pe
wobɔ sɛ emu edwan no bɛrima bi so wɔ hɔ a wobɔ sɛ nsu fitaa na efiri ne bɛrima mu ɛba sɛ woyɛ bɛrima na wotie me na saa nneɛma wei ebi wɔ ho na wɔwura tokoro bɔ ne mu afa nnam yare na di 10 years 20 years bɛrima mese me no to nkyea Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no yɛde aduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo sɛ woyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na white pa ɛha wadwen ɔbaa bi wɔ hɔ a white anaasɛ odepo ɛne na bɛtena etimi ma nsuo bi agugu na sɛbi pampan bi wɔ mu etimi so ma egyaa no nkekaya nketenkete sɛ woyɛ ɔbaa na white ɛne wabɛtena ɔbaa Kodra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo wɔsɛ wɔpɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ woyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na nnam yareɛ bi te sɛ gonorrhea syphilis na ɛne wabɛtena ɔbaa bi wɔ hɔ a etimi egyaa ne sisi yaleɛ ɔbaa bi so wɔ hɔ a etimi ama nsansan bi asɛbi ɛho nya nika kora etigu na himfie hɔ prekesen sɛ woyɛ ɔbaa na mesrɛw Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no yɛde aduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo Kodra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo ɔbaa bi so wɔ hɔ a 5 years ni 2 years ni onya ne menses da ɔbaa bi so wɔ hɔ a onya ne menses a da koro pɛ na atwa sɛ woyɛ ɔbaa na wote saa Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no yɛde aduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo ɛno ne adura ɔbaa onom a ɛbɛboa wo abustu ama o menstrual flow no atimi ɛbɛyɛ ti sɛ woyɛ ɔbaa na wotie me na wontimi emmu nsa wontimi enya wo menses na ama wo ɔhaw pa ɛwɔ wawo ma me se me no to nkyea me kamfo Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛna de ama wo ɔbaa bi so wɔ hɔ a oni atenka sɛ woyɛ ɔbaa na wotie me na watenka ɛwɔ fam a Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛno ne adura ɛbɛboa wo na me se sɛ aduro we ɛyɛ aduro wɔn so a ɛboa ɔdɔfo bi a wobɔ sɛ ɔno nko ade bia no wɔdwale awie no na yɛ sɛ de bibi ɛnenam ne ho no wobɔ sɛ ne ho akeka no saa deɛ we ayɛ no wako for so many years nso na ohun sisan bia wom so ɔdɔfo wote saa na saa deɛ we ɛha wadwena me se Zahara mixture no ɛne ne G capsules no yɛde aduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo Kodra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo wɔsɛ wɔpɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a ɔsa pa ɛha na dwen wobɔ sɛ aduane ntɔniyam a me se na amanehunu pa na ohun aduane tɔniyam so abuei na ohun amane wobɔ sɛ ne boa no nyina ɛhyehye no ne mfe ne mfe wobɔ sɛ amanehunu pa na ohun ɔdɔfo sɛ ɔsa pa ɛha wadwen na ɛtete wa Zahara mixture no ɛne Zahara G capsules no yɛde aduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo na sɛ aduro we ɛyɛ aduro ɔdɔfo nubra ahodoɔ akeka ne yɛkeka bom atwetwe mu ahoɔden no ɛde ayɛ Zahara mixture no ɛne Zahara G capsules no to ɔdɔfo wɔ hɔ na ɔwɔ weak immune system wɔn ko ade bia wɔyɛ mmere wobɔ sɛ woyɛ bibi kakra bi a na ɔtee so wobɔ sɛ wobrɛ ntɛntɛm wonante kakra bi a wobɔ sɛ amanehunu pa na ɔhu de bia wobɔ sɛ wɔpam den no ɛwɔ fam wobɔ sɛ wɔpam den no ato sini ɔdɔfo wote saa na de bia wɔn ko wobɔ sɛ ɛwa nketenkete wabɔ 2 years 5 years 10 years no oda ho bɔ wa ɔdɔfo Zahara mixture no ɛne ne G capsules no yɛde aduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo ɛno ne adura ɔdɔfo onom a ɛbɛboa wo abusi immune system no ama wɔpam den no akɔ n'anim ɛsi pi ɛsi ta ɛsi agyina so ti Kodra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo deɛ na mesi ebia na okɔtɔ aduro no anaasɛ wɔtɔ aduro no ohia nkyɛkyerɛ mu bi 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Adafo nkɔbɛtwetwe na duru yɛduru a yɛfrɛ no Hindi herbal mixture na sɛ aduro we ɛyɛ aduro a yɛde aba ɛbɔ ɔdɔfo bi a malaria fever pa ɛha wadwen obi wɔ hɔ a da bia nanum ayɛ nwono ontimi endidi enye kama wobɔ sɛ tipayɛ da bia bɔ sɛ naapɔ so nyina ɛyɛ ne ya ade akyi a wobɔ sɛ obi anya homka ɛkɔyɛ adwuma no wobɔ sɛ ɔno nko na yare nketenkete na ɛhyehyɛ ne ho na ɛha na dwen ɔdɔfo wote saa
fa hindi heba mixture na ɛyɛ wɔduro o typhoid na wako a unhu nsisan bia wu ɔdɔfo me no to nkyia cod brastol pharmacy shop herbal shop bia bɛn wo wo se wo pɛ hindi heba mixture o sugar level na obɛcheck a da bia na ɛkɔsoro adane ayamhyehyɛ ɔdɔfo fa hindi heba mixture na ɛyɛ wɔduro ɛnu ne adura ɛbɛbɔ ɛbɛ regulate o sugar level no ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a pressure ɛha na dwen ɔdɔfo fa hindi heba mixture na ɛyɛ wɔduro na obi wɔ hɔ a me se adwuma ɔyɛ na ɛden ogina ɛntenten ɛyɛ kyɛ ɔyɛ adwuma ɛgya ho ɛba ne sa na da bia no ama na pomden ɛwɔ fam da bia no wayɛ no fon wo sɛ yale ɛha na dwen ɔdɔfo wo te sa me di hindi heba mixture adanse ɛna de ama wo ɛnu ne adura onoma yale bia ɛhinta wɔ nipadua no asie wɔ nipadua no ɛbɛyi ne nyina ɛde afiri hɔ asiesie ama wahoɔden no wapomden no asipi asita agina so eti cod brastol pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo wo se wo pɛ hindi heba mixture ɔdɔfo yɛbɛkɔ yɛ memeduro no so a yɛfrɛ no Zahara man capsules na sɛ duro we ɛyɛ duro a yɛde aba sɛ yɛde boa bɛrima bia sɛ woyɛ bɛrima na wotie me na na wopɛ memeduro anom memeduro a ɛmfa nsunsuanso bia ɛnkɔbrɛ wo daakye memeduro a wonoma ɛnkɔ gya wo tipaeɛ memeduro a wonoma ɛma wakoma ɛmmɔ kinkim ɛma nipadua no ɛnyɛ hyehyehye deɛ ɛne bɛrima mesrɛ wo choose Zahara man capsules sɛ woyɛ bɛrima na wowɔ weak erection sɛ bi ehyɛm na adwo bɛrima bi wɔ hɔ a ɛba ne saa me se na animguaseɛ paa kɛseɛ paa ana aka no sɛ woyɛ bɛrima na wote saa mesrɛ wo Zahara man capsules no yɛde aduro no aba abɔnten sɛ ɛmbɛboa wo sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na sisi yale deɛ tie ni agye wabɔ so bɛrima mesrɛ wo to Zahara man capsules ɛnu ne adura ɛbɛboa wo sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na premature ejaculation yato di 1 minute bɛrima 30 seconds bɛrima we deɛ ɔntra one bɛrima me se waduro ɛne Zahara man capsules cod brastol pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo wo se wo pɛ Zahara man capsules ɔdɔfo gye na mbɛsi biem ebia na uhia nkyerɛkyerɛmu bi anaasɛ wokɔtɔ aduro no uhia directions bi a wobɛfa so anom aduro no 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 adafo na mane so da TV no so eda screen no so to the fa bibia onti asie bia ofre ya yebenya adagye akyerɛkyerɛ mu da bia meka ɔdɔfo mentena ho enyemobo ansa no watonomo apɛ currency nupa yɛde bɛgya so a yɛfrɛ no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules a wotɔ aduro no na onnoma wodi Zahara mixture no ana bɛmene Zahara G capsules na ɛbɛboa aboost immune system no aside to infection bi ase ɛne Zahara man capsules a ɛbɔ bɛrima bi a mesi wɔyɛ mmra yɛbɔ ne nsɛm ma no ɛtwetwe no sɛ wɔ ameniti bɛrima ɛne hindi heba mixture ɛbɔ ɔdɔfo bi a malaria fever typhoid fever high blood pressure ɛne na bɛtena ɔdɔfo yɛ nupa yi baabi a Ghana ha mesi ɛtɔn aduro sɛ ɛyɛ drugstore pharmacy shop herbal shop baabi a yɛatɔ apete hɔ na mehyɛ wobɔ sɛ wotɔ aduro no bi na ɔnom a wobɛyɛ adanseɛ na waka sɛ current stick aduro no ɛyɛ papa meda asɛm ako meso meda asɛ papa nyame nhyira aha ɛyɛ akoma 87.9 FM onua TV na afei ɔsɛe krom TV akoma mu nsɛm dwumadie no na wohwɛ no wotie no ɛdi amagye so ɛne makos na mame emra baba so na mimbisa no sɛ obaayɛ no wohunu ɔbaa no Jamila wohunu ne da ukoshia no obaayɛ no a mebaayɛ na even mebaayɛ no kra no ketwa no bɛma no ɛba me hɔ okay ɛwɔ fie ayo fie obaayɛ no ɛno akyi na me kɔ hɔ na no wɔse ketwa no baabi okɔ school no on sɛ ɔbaa no de medical kɛse no wɔ nana hɔ enti baabi a no okɔ school no ɔmo tie Jacobo ho nti na kra no so ba school obrɛman okay ɛna ɔyɛ sɛ oyi na free ɛhɔ ɔbɔ mamaneɛ na meka kyɛn sɛ ɛne ɔmpɛ school no na yɛba sikatua no afrɛ mai dɛ aka akyerɛ me nti ɛne ne mame kɔɔ hɔ a me second time a me de kɔɔ hɔ sɛ me kɔ akɔhwɛ na nka matua school fees ne ka but me kɔɔ a wɔse ɔmfa me nkɔ school mu hɔ me mfa sika no mu nyɛ dɛ ɛnhyɛ ne nsɛm
no go tua na me se da bi Adagye. saa so de menye Adagye na wonye ne sa. Se woni ha no no na hwe nkwara no. maame de nti amanye ne se asɛm baaye no ɔka asɛm kura me hwɛ nkwara no Asɛm baaye. bachan Asɛm be na baaye. sɛ ɔka so wo gya aware no wɔse mintimi hwɛ nkwara no ɛna mintimi hwɛ no Se wo baaye no wo free Libya baaye se na oba na ware. bachan Mhm. ba no no se enya ade sɛ ɔbɛma me kwan ama nkwara no ayi sɛ mehuhu omo Mhm. bacho Adentia. minim Wose de ntia se wo kɔ ye ne de bibi na si ye nti no. Sa bra no kra no prison de besi da kra na wo discard ma wo bi. Nti ne de na enye possible. Ɛna wo bedru ye no so na waware. Aha. Wo baaye na wo bete so waware ya na ono na frɛ o ka kyerɛ so. ɔno me wɔ hɔ no kra ɔka kyerɛ me sɛ ɔne bɛrima no teɛ Okay. Well, I said then when you have found the friend, catch us on the permanent. there be sɛ me free prison no Okay. me free prison no ma me beto phone Okay. aha And no catch or friend, what catch us on the no permanent. kra phone kra man to arab ni driver ni na me kese ɔbɛfa me on the top phone be check me Okay. sɛ metimi ate me ma ɛna me yere nka Okay. And also a worry. ɛna ɔso aware Na obaye nti na obaye no mu nso menim sɛ na nneɛma nyɛ because oba wan fa hwe ya ma kapra kra wan fa bi ama okay nti obaye no at least na obaye mesi ni we kakra nti wo try say obɛhwɛ nkra ne kakra okay nti na but na sika no masa on say udidi obi achi no nye tam bia na benya enough money say o de hwɛ o ho na wanya bia ide e de akɔ all right ebra oba ne ka kyerɛ sɛ pani no enya wo dia no wususu ho kyerɛ wo bi oh me kɔ ka kyerɛ ne so wa sɛ sɛ bi yɛ sɛ ba bi akyekyere aboa no ɛhɔ na igya no na sei na Jamila ide aka ɔka kyerɛ me sɛ wɔn de me ntoma adwene na me hwɛ nkwala no na enya ade sɛ onim bɛma bia ɛka ho okay wunyi ni sɛ ebi abufuo nti sɛ na sika ma ɔno nko na abra saa no ebi abufuo nti ne ma ne de ka sɛ akoda no enye wodia na mmom omini maame one thing ne sɛ bi yɛsɛ maame ɔwo ba no ennim ni sɛ bɛma wɔn ne te sɛ na unsa wo ka sɛ wo ware no kra 4 years ansa na nyinsa ne bɛ no kra no wo brɛ hu twetwe sika bɔ ka bɛ 3500 then time and then 3005 kra sɛ nyes ka ketua na saa brɛ no nti na kyɛ sika ne dɔso mo brɛ ansa wo nyinsa nti sidan na otumi bɛka sa kra ne nyɛ ɔde maame ɛno so ntina ɛma me kɔka kyɛ ne so a ka saa asɛm no so sɛ ɔka saa asɛm no ɛnyɛ ofiti ya ɔsa kan biem sɛ ndimi ka kyerɛ o sɛ ɛma me recorde kra mbacha okay me pacho yɛkɔ break ya abɔmɔde ana ɛfa recording na ɛma producer ma me nti ɛma me ka kyerɛ ne sɛ Jamila nti asɛm bɛɛ na wo ka ne saa no asɛm a wo ka no hwɛ nie o wɔsɛ nkura no mmienu nyinaa nyɛ ɔde wɔsɛ bɛɛma no deɛ uhu na ne kala ne n'anim dua nyinaa te sɛ me pɛpɛɛpɛ nti me ma adwene mu no akwala ne sɛ minti no wɔse me ba no okay nti sign na wosika asɛm no wankasa wɔse me hwɛ me ho a ɛne akwala no me ba no me metimi awo akwala bi sei ada akwala no wɔfɛ kyɛn okay minim deɛ so de osika sɛ wo betumi awo akwala bi sei no me sei no tire ma me bi sasa no ada akwala no ayɛ kɔkɔɔ ɛna oba ɛna ɔse wo hwɛ ho a wo betumi awo akwala bi sei na saa akwala no deɛ nyɛ ɔba na emumu no bɛɛma no ɛna yɛ me ba kyɛ sɛ bɛɛma no deɛ wɔ tuntum sɛ me a na ɔyere yɛ kɔkɔɔ dabi ɔnyɛ kɔkɔɔ na bɛɛma na pa panin no ɔbaa na apart from ne kɔkɔɔ ne ho nneɛma no ɔsɛw bɛɛma no deɛ ɔbaa no deɛ sɛdeɛ ne structure sitie no deɛ ɛyɛ me structure ɛna mintimi nkɛ sɛ menkoa because saa na ɔmaame so yɛ dɛ ɛteɛ ɛne abufuo maame ɔn sɛ yɛwɔ abufuo bible sɛ obibia ho kwae ba nyini nya ne fatae ɛno nti sɛ abufuo a me ɛna wei no koraa na ɔkaeɛ no ɛnyɛ ne first time ni ne yɛ tebrɛman ɔka the same thing saa brɛ na no nya nkɔ Libya no ɛno nti ma mamfa anya asɛm nti ɔsa kan wei no ɛno nti na meka sɛ ɛhye me no because me yɛ nipa bi a wone me nam a
woka asɛm kyerɛ me a oh mepaakyɛ o meyi afiri me tirim ɛkyena woyɛ ma adeɛ koraa deɛ ɔka no nnora no mewerɛ fi ha but wɔka saa asɛm no in fact ɛhye me deɛ maa meyɛ ma ɛne berɛ a mebrɛ ne sprage a me sprage koraa no sɛ mesɛnde no 500 cedis a ɔsaa de kɔhwɛ after all obɛdi koraa de kɔhwɛ obi ba na nti me baayɛ no me dwen sɛ wowɔ ba nti akwadaa ma memfa ne sɛ me ba nti ɛne sɛ saa na teɛ deɛ a ɔmfa ne ho na mentram baabi nti efiri ɔde na first can ko biem dabi sɛ pani no na ɔka ba keto ade ɔse wo ba nti maame one thing sɛ bɛ 3-4 months ni metima akasa me friend koraa da ɛna sika nso nkɔ ko me bom tirim pa sɛ menye die ne ni ehuni ya ɛnya adeɛ sɛ misika bia bɛkɔ na wonya nkɔ Libya na wa ha na odi nkai ka asase no ma wo ketewa no ne ya ketewa ne ya wo no ma wo no ɛna ɔka kyerɛ sɛ pani ne nya wo ba before kra wo betu kwan saa atam no ntokwasi ɔnsɛ ɛhɔ no ɛyɛ long story wo de nka hɔ no ntokwasi ne ma ne fa so ka sɛ akra ne nya wo ba ɛna wase aba be sisu biem sɛ wo hwa akra no a yɛ wo ba ketewa no ɛna yɛ wo ba na pani ne deɛ me deɛ akyerɛ ma adwene sɛ sɛnka ɛyɛ abufu a ɛne otu kwan no nneɛma mu nyɛ wansɛnde sika ɛne ɔbaayɛ no nso nneɛma mu afei ne wɔpeke enti wɔnhyɛ da mfa bi ma ɔbaayɛ na pani ne wɔ ne nana hɔ no deɛ tɔ da ne wɔde kakra kɔma nana no enti na nneɛma mu nyɛ saa ba de nka betumi ameka sɛ nkra ne mienu nyɛ ɔde a abufuo ba sɛ utumi ɛka sɛ pani no deɛ ɛnyɛ wo deɛ na mmom no ketewa no na ɛyɛ wo deɛ a ɛna nyɛ sɛ ɔhwɛ ketewa no na wɔhwɛ pani no na waka sɛ pani no nya wo deɛ ketewa na ɛyɛ wo deɛ abrabɔ no twa n'akyiri ma enti bi ni hɔ nti wɔhwɛ wɔn mmienu nyinaa but wotumi single out pani no ka sɛ wɔn no na ɛnya wo deɛ na kuma no yɛ wo deɛ a ɛhɔ no na kyerɛ ma adwene kakra ɛhɔ no deɛ kyerɛ ma adwene mame na me ma wakɔ aba ya ɛna na po te sɛ ɛwɛde adom bibi adabɔkɔ ya da nya me ase me obaba fa bi remwe me da se ane etiefo ene adofo se na mu hu mu ha no hu se na mema nyina mpana na wuko de wadawro ma wo pede wa ha esan se ehia wo fia da na waba bebubom e de akere ye ane ene ma asesanti ene de ene week mu de mbehu mi wuko ada ene next week de fia da me ne mo na ebo ada emu se mu tie mi a mema nyina mpana ene me mema nyina ajeje ene me mema nyina yewe ene me metena se ya me se na mema nyina tima yo mu de no mako muti ato mu kon esan se mi bedi emema asam e de ama wo mu wadaro ma tonchi aso ye na me de wawura yi tonchi emema dro papa na emema ni kuramu sei omu kuramu e de bo adwuma ankasa me patro se wutiem na se oye bema wodwunso mu hawo me nua bema wutiem ya odwunso sam enye bema bi won ma odwunso age se ochem ansa na dwunso no aba wadaro ma edro amekanfo e de ama wo eye tonchi herbal capsules ane eye ebibidro eye habama na ye de aye me se ye mpanyinfo no na omo de edro ebo mapom de ho eban de titiru ene omo memasem na ade ana kane ne ye papa no na omo de bo omo memasem ho eban eye habama anase nubna ye kwotete bi anase ye de akeke dro fra kakra ne ye de ahye ye to ye koda ane ye tua eno san ade achi ahomache na se be ma no sori gina ne na so ahun so yu ye papa sori agina na so eno ntina kane no na ye papa no omo wo pa eyire esan se no omo tua eno ntino no omo ni padua no ensini mu eda ho wo ye be ma wo tie me o prostate no aye kese se wo be hye nso be wo se panyi bia no akane no onya prostate ye mpanyinfo bebre no omunya prostate ene na eja enema bebre aba omunya prostate enam se omodua de dem enkoyie etese kane no se ye papa no mfa mfikyira omo tete nkontomire no mo de nkwanso akakra fra ye de enwo aguso eno ano banche apese dia bom ye na ekro no na ahoden ewomu no mo sanso e de adu ataja so mo numbi no mo sanso bi atue bi eno nti na ahoden ewo ho ene niam e de fra nuane no emwa emema no eno nti dodo na prostate no enya problem entem na adechie bi anso no prostate eku mema ye mema mo odene na prostate sanso ku bie eno nti na ya na agya mienu miensa na ye bo atwede no ye be ndey prostate e fa mema ekọ
me nua bɛrima me so so me bo no nti na nemete ha me di wasam e de ama o me kye wo se edru a wo bɛnom na abo ma prostate no ahoɔden aba mu ɛyɛ dry friend tonchi herbal capsules ɛyɛ capsules wo didi wi ana wanom onom at mienu woyi capsules ni 2 na wanom abra wo didi awie enwumre so saa na wanom abra wo didi awie na wankasa obehu se you o prostate no ahoɔden aba mu obi wo hɔ no modwonso ntentem sɛ de meka no ne die ntia esan sɛ ne prostate no me patwɔ ebie eno nti emia ne dwonso dro bɛn no eno nti de totokuro na no na kwan kakra bi nya bɛn mu ana ɛba ɛka na wonte obi wo papa bi obi wo fa bi wɔte wheelchair mu anase wakafie ɛnam ne prostate enti ɛnam ne dwonso ntentem ti obi nya fro car sei kima ofri akoma FM manum se na ekɔ adum enso be maka na gina be ha ansa na wodru ensan se owodwunsom haw wonti na me wa ha eneme te ne te ede amount kɔ ba bi eton aduro bia okɔ so petonchi herbal capsules anase wo ba bi a wona no wafa wo phone no na boye number no se doctor me wo ba bi sei ehe fa na menya tonchi ni bi ato me patro ye number no eye 0553 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 me patro se wo tepa wo de wani trim e wo agenti pharmacy dade so aba honorable kobo drugstore akrodie Mr. Matthew ewo honom Kasapen Lalas Heba Brekum Chris FM say wafa ye number na wafre doctor say owo baby say na hefa na obenya tonchi ni bi ato me no mienu nyina na ti kumase anom say dia for ni chom ewo Edum PZ Asempa pharmacy owo Edum PZ baby ye nua no mema ne ton phones no odru wono ma so pa Asempa pharmacy akrakra ebetrio okwa obenya tonchi ni bi ato owo Abrepo Junction na Amseba ewo honom Abrepo Junction Santase taxi rank honom no Amseba ewo ho obenya tonchi eba capsules ne bi ato wadaroma owo Santase station a me patcho Maggi pharmacy enso ewo Santase station owo Goso owo Tepa owo Tema community 5 Little George ewo honom Tema community 5 Little George ewo honom Tamale Pake pharmacy ewo Tamale me patcho enu nti na me say ye chi okwan de edoso wo fa phone na boy number na wa fresh say wo petonchi ni bi ato na wo baby say ehe fa na wo benya bi ato obi a wo se ne papa nya stroke a wote wheelchair mu ontimi enkeka ne ho enu nti na me ka cho say ye duro no eye entini mu adwuma ye nipadua no say entini mu esisi a obo se na wede ne baby ewu ye nsa na say ye nan ade atwa ya yente ye ti ukura wonte esan say entini mu esisi esase nkakra ne yampamua ene ne ababeji hini age wo nipadua ne nsa na boso obi de ye ne nan obi de ye ne nkon obi nso de ne bema nsore kura esan say entini mu ayemre ye dro no eboa ma bema o se ne sisi mu agono no e ma wo sisi mu eye tawe ankasa ukwada foi mo so monye mo de wo bema na sese biotafo ache wo de bo ani ne wagie mu tonchi eba capsules ebedi wasam e de amount minim de dro we etumi eye ntimi di nkan ka choro se me ne wo tonchia minim de draw we betimi aye ena minim adanse a ye de efri hu eba de wose ne papa te wheelchair mu kwa wahya se keka ne nsa na enya wa also wo prostate problem e ma ye mfa rubber ento be mem wada roma wo ye be ma enkototo aduro bi won kwanche ennom se o pese wo no oba edi mpaso agro eche mesro tonchi wa hanom edema e habama ne de aye eno nti wonye akire nsunsuanso obo ne biara obi koto aduro won kwanche na obenom bewie no na kuma betimi abone se kim otimi fam kranya pressure obi so bewie na ne tigi ne se wimwim na so bebri na ni beba no so na akwaje mpa e wa yaresabea wadaroma me se me beba ho hia me be ma so me bo wonsom ene bema womro ene bema ye ho besepe ye ho se ema ene bema ye ho besisi ye ho so se ema ene bema eno nti me ho bema me no fo pa makoma mu to ofise menhia obedum bie dache hene me bom bema brane tiemia ono oba edi mpaso agora ma osisim enye den eno no sa na wosisi ne mu a wobonsa wodin no kra na opododo wo so ansa na obodin esi mesre be ma sebiota fracha ode bo ania na wagie mu ne be ma mu agono ne be mu ayemre dane da wasi ni trase a wadaroma edru amekan fo edi amount eye tonchi
herbal capsules. Me pa cho tie di ne ema me. Tonchi herbal capsules. Sa wono ma ebeboa wo esiesie o mema sem ede ama wo. Wo de bo ani ana wo de mu. Wo pese obema mu eye den. Bronya na eba no ememe monsiesie mu ho ntwen se obotom nye kra na ma osisi mu enkasa maye. Ma okonkonti ba no eni wasem ema wo. Ma waba dedede no ema ye nkafie. Fobo ya tenase. Ma yenye bodianko. Ye ba se eba beso ahwe. Enso obema na emu dedede na boya tenase. Eye kwan be so na obefa so a ama obema mu aye de. Anu nso aye de. Na mu aye dene. Na osisi mu nso aye dene. Ene sa wo benom edru a ye frɛ no tonchi herbal capsules. Bema ota eye sex dodo na no. Onta enya prostate. Bema ota edi mpaswa agro no. Ni immune system no dane da ewo ahoden. Bema ota edi mpaswa agro no. Dane da owo ahoden. Okeka no ho di akoniaba fifiri no. Esan se wo ye bema mu a. Bema se biotafrache ni ntini mu eda ho. A moja edi mo frusane no. Wo beso ni mu no bon sa ne wedi ni mu ayehye. Onyare esan se ogyina ne naso ankasa so wo pese wo beka saa mema no ho bidia ene omo fa school mu enye school kwan tenten bia ene se omo tu edro ihu anamo edro ye frɛ no tonchi herbal capsule sa wonum bia beboa ama heat aba widie mu eno saa na wonya oba bia bo ne sei panyan ete se machine di twa blocks eno ntime se mema nyina se monom edupa wadaroma ye wo befrɛ ye number no na ne doctor atwetwe nkomo se doctor me hawo ni o me wodwunso mu hawo anasa me de bo ani ana meje mu wata ejojo entem your number no eye 0553 51 11 59 0553 51 11 59 me patrofo ni chom ewo go so may drugstore ewo ho nananom fm ja herba imem reta herba ewo honom anase holiness chemical baby any Cratcher pharmacy me patro so wo baby ani adehye fm enso ewo ho Raphael ebibidro fie ewo baby ani sunyane cap herba brekum Chris fm Kumasi anum se me se Asempa pharmacy owo Edum PZ seba ewo Abrepo Junction Fantastic Station me patro taxi rank konoma me patro de baby owo bia ofre ye number ne se doctor ni wo baby say ehemfa na menya bia to temafo me patro Little George ewo tema community 5 obenya tonchi ni bi ato tonchi ememme kuramu sei twitwe tonchi emam nso monto na madofo nom ennom esan se bema beye bema oba wototu a echire dem me de obi brass so oji bre no tie me edro we me se me no tonchia koto binom na obedi ho adanse e obema na afon wo de bo ani ana wagie mu wonsuo mu aye ha ontimi enhye odofo nyinsen me ye nkofa mfa mbere na wonhwe woni beba ho so na aye ka wadaroma nom tonchi herbal capsules nyankopon ya adoma next week Friday ye behia nyame insha papa medofo that say aha yakoma 87.9 FM Onua TV and afa wo say Chrome TV me dey at the Marcos dwumadi no yakoma mu se mame Marcus. Na pomete say. Yes, men's vital. Medasi. Again. Etosin. Medasi. Marcus, we idea mame na wase ewa kwenya odi amame na menda Akoma FM etie for any ahwefo nyina so ase. Ewi idea eye Pemsan company Dr. James Amoa eye kofa baya odano enu wanwaso mienu a odi aba German so na ye bedi ho enkomo eye Precare natural powder ana Precare powder and afi Siemens Vital Herbal Mixture and in the capsules. Me pacho shane soma me. As I am Precare natural powder no eye Precare ya. Precare and a doctor and am nim dear so. Ede ayene powder chese ewie yemre mu eboa sanyare wa hodo pa enya asem ketwa na Precare no ekuta neuroprotective properties ahodo and afi phytochemicals eboa boost immune system no na chese yem Precare natural powder no eye immune booster chese support immune system no enya asem ketwa eboa immune system no emaninya ahoden ewo se onya na watumi edi akwatia enyarewa ahodo pii obi wo ho a osena koma ebo ne periperi eyedi entia ewose wokọ na wokọpa yem Precare natural powder ni bi na wononom na nso so wakoma ebo periperi no ni nyina etumi ejai akoma no ene droben ahodo ene akoma ne ye adwuma no se moja entumi empompe enko all the vital parts of the body na akwakofa enyarewa ahodo pii ene de abre ni pedua no enti obi wo ho a na all complaini ne
nsa ne ne nan nyinaa yɛ titiritii kyɛ sɛ ɔhyɛ mpaboa koraa na ɛfiri tɔ a ɔnhu anampo kyɛ sɛ ɔnte ɔnni feelings biara ɔnte sɛ mpaboa bi hyɛ no na ɛfiri atɔ mesrɛ nkyɛn ɛma saa adeɛ yi bi ɛnto bɔ mmɔden ara ne to anammɔn kɔkɔpɛ yɛn Precare natural powder anaasɛ Precare powder ne bi na ɛnni wakagyinamu ɛnsupporte immune system no na ɛmmoa ɛma immune system no ɛntumi ɛnkonti anyarewa ahodoɔ pii a ɛredi dwuma ɛwɔ nipadua anim no obi wɔ hɔ a na ɔrekompleni metifa pae me paa mesrɛ wo ɛyɛ stress ɛna afei nneɛma ahodoɔ pii ɛna ɛkɔfa tipaeɛ ɛde ba nti mesrɛ bɔ mmɔden a ne ma wo nsa ɛnka yɛn Precare natural powder anaasɛ Precare powder ne bi na ɛndi wo akagyinamu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mogya ɛbɛtumi akɔ nipadua akɔ a ne nyinaa mu na wo nso so watumi ade wo ho obi wɔ hɔ a na ɔrekompleni misisi sisi yadeɛ no a ɔnhwɛ mpɛ ho asɛm nka wobɛhu na akɔfa nyarewa ahodoɔ pii ɛde abrɛ nipadua no mesrɛ wo a wo sisi ɛyɛ wo ya no mekamfo Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛde ama wo ɛdure ɛyɛ sisi yadeɛ duro kɛseɛ pa a ɛboa ama wɔn a wɔn sisi yɛ wɔn ya no mo nso so ɛtumi ade wɔn ho ɛde afiri sisi yadeɛ yi ho obi wɔ hɔ a na ɔkompleni ne sisi no ɛnam so ama na akɔka n'akyi brɛ mu no ama kyɛ sɛ yawa a ɔte no ɛnyɛ asɛm ketewa na afei abaa bɛsɔ ntini na ɛwɔ ne to ase no na ɛno nso so akɔfa yaw kɛseɛ paa ɛde abrɛ no mesrɛ nkyɛn ɛma yadeɛ ɛnka wo nto hɔ bɔ mmɔden a na animu yaa no kɔkɔpɛ yɛn Precare natural powder ne bi na afei tɛ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛfata atoɔ na frɛ yɛn ɛwɔ yɛn numbers yi so na doctor ɛnto ne bo ase ɛnkyerɛkyerɛw sɛdeɛ obɛsi fa anom aduro no na aboa ama wo nso so wanya ayaresa ama wo mpɔ mu ayɛ den na yɛrekɔ a watumi akɔ yɛreba nso a watumi aba bi yɛn numbers no ɛyɛ 0244 718 557 0244 718 557 and after 0241 604 702 0241 604 702 obi wɔ hɔ a na ɔkompleni me honam nyinaa yɛ me ya ye weda yi bia me sasabro yo ɔkɔtena air condition mu kakra bi aboi ofiri air condition mu nso beduru fie na ensuo tigu na awɔ kakra bi ba ɛno nso so no wanya asɛm mesrɛ ɔmo a mo honam yɛ mo ya ne nyinaa ɛyɛ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛna me kamfo ɛde ama wo obi wɔ hɔ ɔte hɔ no exercise kra ma akɔ so nye bi adeɛ bɛkye adeɛ bɛsɛn sɛ wodidi gumu ɛni nti wobɛhu no ɔba no ɔdenden yɛsi ɔkɔdwo na ɛba no ɛne yɛ nafu yi edi n'anim sɛ kutu sɛ bam na kyɛ sɛ wɔdidi agu mu a exercise 5 minutes kra ntumi enye bi wokɔka wɔsi ɛyɛ sikafuro wode ɛtena hɔ yi bɔmmɔden a ne kɔpɛ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ne bi na afei nso so tɔ yɛn Precare natural powder na Precare powder ne bi na ɛfata atoɔ na Precare no ɛboa ɛma sɛ sɛbi wafu ɛso na wopɛ sɛ ɛso te a ɛboa ɛma ɛso te nti mesrɛ kɔkɔpɛ yɛn Precare natural powder ne bi na wo a wopɛ sɛ woso bebree na wopɛ sɛ wo reduce anaa wo lose weight no bɔmmɔden a ne kɔpɛ yɛn Precare natural powder ne bi na ebedi wakagyinamu ama wo nso so watwe ayɛ kama sɛdeɛ wopɛ sɛ woyɛ no mesrɛ hyɛ ne nsɔma yɛ sɛ wokɔtɔ yɛ nnuro no a wobɛfrɛ yɛn na doctor ɛne wadi nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ na afei wama wo code no na ɛno nso so atumi aboa wo ama wapɔ mu ayɛ wo den numbers no ɛyɛ 0244 718 557 0244 718 557 and afei 0241 0241 604 604 702 702 0241 604 702 Mr. Otto Againo ɛyɛ agan Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules wotɔ ne nsuo no watɔ to paye no na afei watɔ yɛn Precare natural powder anaasɛ Precare powder no Mr. Okwa a wɔsɛ wɔpɛ Pemsan Company Limited for deɛ ne bi na yankwa nkɔfa bibia andane ubukata na ɔkyena wambɛtena ha ameka sɛ ɔmo nnuro no kra ɛnyɛ papa yɛn nnuro no ɛyɛ papa etumi yaw ɛna afei nso so ɛboa boost immune system no ama immune system ni nya support a ɛwɔ sɛ wonya na ɔde akoatia enyarewa ahodoɔ pii a ɛtete nipadua
nipadua no edrei ebuso ewo adwama so Michelle so won kran ahye ne nso ma me se eye Repage Ventures awo Okaishi Drag Lane Repage Ventures mama Repage awo Okaishi Drag Lane ho awokwa obehwew na wama ye nnuro ni bi na bibia nso so etumi akoso wano edi amount mo watachiman ene ne mpotamo ni nyina nso eye Humble Mother we bie mu kuha a chese nnuro no wafa ne ve okọ a ubenya bi na wato Ashaiman downtown fo ni nyina nso so Humble Mother ewo ho a we bie mu edi amamo Cape Coast for no mo so mo fa mani entremu ewo Pina Herbal ukọ Pina Herbal ubenya bi na won so wanonom amana bo ani padua no afei Kumasi ye main headquarters eye PFA Pharmacy a Waterford New Road Misty Herbal enso so ewo mrum Colinac Herbal ewo Ashtown Freddie Mens ewo KO na Rock Pillar Herbal so ewo KO baby a obekọ bia obenya ennuro ni bi na wato na edi wakegyinamu amani padua ne so etumi enya nnuane nnuro ni ahoden a ewo se wonya se de be ya ye kwa a wobetumi akobi na ye ba nso a watumi ababi numbers no 0244 718 557 0244 718 557 and after 0241 604 702 0241 604 702 Shane Somaye say eye again to sing Marcus Medas Yami Sharp Papa Medas say upgrade to 7.9 FM and afe on your TV Sacrum TV ma menu no emewie sunset ye tibia no ye ne ba no ebeka santi ye beto so na wa refofro okay na wabo ba na mane se opese oye DNA there be min kan kire no onya mo na mane e na okasa no so woni wabusuafo bia nso nkọ ho eno ne nkọtra se ma ne misa ne se bufu ana se asempa no woka ye wo wabusua saa tam a okan ye na me de koto niswa na anim no niswa na kan ne me koka kire me wofa panyina se bi me ne no kuma ase ha e na oka kire me se so akasa o de abufu ene kan ye enti na nsia na me koka kire se wofa abufu no de kan ne ntino nkura no me ma no wo okay and I feel so as some kind say no cre yes o ba wanyim nanim okunu okay enti no say o kind say no cre say nye no cre no o fa me pese ma adwunu ye fine na me nya akoma pati me hwe nkola no enti no pese me ko edie all right enti wo ye ba ko die ne no agya ba kwa na yo mienu me yo mienu nyina so se ba ko pe na enyo ba ba pese me ka me yo mienu nyina okay e da say enti no se de tie bia no onya ne ba ne kasai ba ye de ye be frɛ ba no na ye no akasa ye hu se eye bufu ana se ampania pa ne nuane apa no kra no woka na fe yakọ ya yedie ne no na me adwuma ye fa ye twe ho amasisia obo me oye what sorrow dia so adan ene de me wie ya bo doctors menya hepatitis B ene na wonti oh hene yire doctor akosia dua ya wo power specialist herbal hospital nka ye dia wo sanya bi nie wo je hepatitis ayere sa ho award nkwankro na se bibidru foko akansi wono na je hepatitis award wo je bi wo America na UK approachment na aka so je ne kwa sa na fatty liver mo fra ye dontwon ebeko prostate se kompa ju ko boso and all set it wo se ko to dwenu aye goso gra foko power specialist herbal hospital oh we drankasa enye wenko a osa ye de wodo bi oba unchira me ho se mebre Kumasi wo fe yes Lebosomchi road Jasro filling station opposite Enkran Kwabenya Pokuasi SCP Kwantempon so Takrade Anaje Estate Anaje MA Primary School Eshanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital last stop. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi ni di, wunim ni entira. Eba sa na ekyere se, yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kotia yare no na enam se. Ahwani nu a ewo ni padua ni mu sa. Na eno na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mu to. Eno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Ema ni padua no nuani
nnuro ma wotumi didi. Grofine Herbal Sonic. Wobenya bi aton wo pharmacy ne bia a yɛtɔn abibiduro. Sɛ wo pɛ ne dodoɔ mu atua. Fresa ahomatrofo yi 0244 596 532. Openfo deɛ ɔma kwadaa no fo. Ne nkwadaa wonya mfie dumienu numu bi. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Men kokora branyina mada so pepche. Holman, obine na yere na mode ne ko hin. Musaba madina chi manin hwe. Oh, kafra, nim se woninye. Ene obehia ABA Hebas. ABA Hebas. Osofo 3 days. Osofo oyeni. Osofo abrantie. Osofo rasta. Bono mai dokota kunyini no. Obepie wa santiman mu. Wono na da ABA Hebas Center no. Say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete. Wo kwa hwani. Ye woni ate. Ye nye operation wo ho. Yensha hwehwani wo ho yemfa duro so nguyani so wo ho eno ani se wudi didi keke ansantam hwim wani so da ho clear woni haw kra se yenam haw pradia ebi ebet ne te se wo bo da bridge kojo tokra no eno kra wode kwa ebi ebesem na kanya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower eno na bem wo podjuma sa branche ebe wona so ye kase ne wodo ma hinkro Ebenezer Preparatory School wa akuma sen so be wonu ABA Center. Awo kwada so dwina se engina se toilet no. Geye adwuma ejoda kopem memneda. Prayen awo 0541 565 199. ABA Herbal Center. Mani so da ho. Hello, Ghana for bills are coming home. Bills set 2025 year. And you that's what homo bia what you walk only ejumaye. Ain't if I when it's bills. Na beti loan na ubeti media ya wow ejuma. Way ye loan don't come me. Wun yashio. Ye wun hiane wu Ghana card. Ewa na wun saka usika. Na sa we obia we ya wow ejuma upesa utremu. Anasa we ejume niya. Uji busumi aketria. And your bill set na beti lona who febi BS yawa collateral and asset deposit who yemu bia ain't ya fee bills se will be a wuni ejumebia ye ubetumi abeti loan don't come in ubi na sa wut nefie na wenye sika no bi dia wow ain't for bills se sia it was 0596 920 833 and 0302 200 390 now where to me yawo bills. Name of HSA Kakraw. Okay. Yamamu Akwaba ABM Ubetredo Mercy Yaba 0245 301462 0245 301462. So what problem to say you abe may DNB now also opesa with the bar ye wokumasi askra ye ne mo no na edinhwe mukumasi city mo tifre producer e was 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 ofre producer obejo so na oba na we rakwane ama direction no Pastor Julius Akwaba I'm just so Nana Akwaba we just so okay Evangelist Akwaba Abaya Akwaba okay Pastor Julius ma yenchetie for na emati for aha yeah papa in the story no just I wasn't I went to one sem na just thought I would make you one na who they won yet or starting or Becca was a moose na nya better bro utie the story na mama obi a ayi for was a friend simple achi wo ma ka se ne me se pass nkofo be nya do de ya bewu na wani tue wu 5 woni so obewu oni so wonim say yaka di omokoye ba ye wan sa no mo ni ani odi gu wo ha yeso obi be bo mo ja na de ne wa that's why you free no obi be shoes ma be ba be se fa to wa be se akode ne wa wo hwe na wo jem na be se kwa na is why you free mama just say ho do ho na wa se achi no no esu na wo hwe ne sere yeah what the draft ama na ye you na the dem say ya of Roy so omo nyina e ka wono nko o so no mo tukwa nyina o bie wu ma wono nko wo na de na do ye I wanna make can be see
na mubru na do de bia na ka do yasem de bia na ka do yasem na do ye na yi no na fi nkwanhia mu hwana na nkenim senka bibisa but ona ka me cho so wo ya do ko no nim se ho nsunsu anso na be sa ba o wie ye no no nim ba o wie ye no na nyame fa sa kwan na so ade bo na ne na mfefo nyina akọ no de ora so tenkwam ma ye da nyame ase na ama no because enye better na we na we be to ma ko do botira what ha nti more den and hey sister wan fa na hunguru so say 3 years cry ya odi no ho cry no mo feel say bia wa ye no won feel ya ti no wodam za onya nte odofo bi ntia wodam o ebi yale no ma o say obi o wa kwa no fa so ko do no yare o say ni pebia no abo nyenya nti yare abo and woda ho ti wo ntene kanya wa jo say akoyi ya ama no obi so ha o yes o pia na police for the nyaw ya na ko to e wa so ni phone na wo de be fra wa na be sra obi ansra wo ni phone na wo de be fra wo bia ala so bi be sra kwa ma obi ma din se nipa no betime trace hu obusua no batimi kwa afi na ma obusua hu say na tie obi ma ati mama asumdwe na o Ghana yetimi weekends me come se wa ho me come anti o ti ko wanti ne wo se wa ho nyina wo na bi sha ho no o ntimi bio o pie ya be chem na chese emo ya Ghana de nka no plan say ya man be vote na your money ya atem pa de ka kontu de kan say nka kontu pa de ya me ni bre ho bro wa bra ka techi o recount na wo su ma ka say da fo dem ka techi o recount o ya obusa no say ya na wa asem di professor be kai say the whole day want to be am pa so six so start so can no start so wo su na obi a ne be ma hu nyina adani kuro koti hu nyina ye kuro unyare obra obi a wo hwe wa botu otumi hwe no botu pe ye na wo enipa be na obekum nyina ye ni bigu ebianum ebianum enye easy Nebina almost says ya be kwa manko fa ya kaya de ku because ma mo tewa yo mo do be fam no me san enyema o sha ya du mo ye wo ya do be fam no na ye bibia na na oria ye nua ma ya to do mo kata ni duba ni ade ma to da obitimi ko oye adwuma obeba na nsenyi na na sada na sabro ye won share na video bi circulate one egu nanum one egu nanum na ni turumu nwi na one ba na video ye do abre no say emo yo me dia me say so wo de she wa brotira antene ka bon pai man chance beta se medina ho ya na okodu ye mfie nnum nie amane a wonam say wa na wo say bedu fie a fie nso asem foforo fie nso asem foforo dai nyame ama akoma bi onkobi okobekunu ho na okay obi ankobekunu so no ahye ne hu nkula se na ya hye na ade chie be ye because said you walk of film pana we say ko be fie na kaja onani wantwa na obedu fie nso a dima say enkura no mu dia he no say enya ne ba no ai pani no pani basket one day ne ba o say ketua ne ye ne ba na panyin ne de wo hwe panyin no wo hwe nanim na hwe manim wa yo ba aka kire ma me wan tina mebusa aka kire ne panyin ni momu no ma bi nsuraji basket one day maybe the sister no say no kura no ka on pa mu nka no kura na amane na sabi previous abra yakofa mu aba no wo dia yaka de be na on say e oba bi na ne be ma bi abra no agya na nka ya no dem e wakoba e say wari awu mafufuru agya life ama no fa no kwase anko ba say oba ma bi na oba bi na no oba abobra na wa agya na me ma batiri mo de ene wo so wa no okro unsa na yere na wo okro na nani nje ho
unse na nakoma enni ni kunu achi se obetu kwan Oba to abrabo mama abrabo de ya tete ya akoya ama ya obi kwa akwajire obi kwa abrochi akwajire die akoya meta sa akoya amawa adusua wo muntina ma adusua wo mpa unse obi to me catch re na yade we kakra sa unse o catch ni kunu se baby awo kɔ no unse na ne kunu ka kyɛn se fa akomapa edi machi nti ma ne dum ne phone no nti ne yire ne kunu kɔ no ya na kyɛ se na adwe nyina ya ne se onkokora no mfa be ma foforo na ne ho nkɔ no na kuma ni akyiri oni adwe mpapa eta ne kunu achi nti na adwe nyina ne se okokora na mente ne nka me mfa be ma foforo nti adwene na ɛwɔ ne tirim no ɔyɛ ɔba bia ontumi ntina ye wɔ ma bia omuntumi ntina o enya wɔ mu ho ntu kwan na wɔ mu ntumi ntina eti wo hwɛ se de ositi a no wedi kan ne gyae dada ɛwɔ akomem na wo kɔ no wo kɔbɔ wo bra soronko enti wo saa ɔbaa no me na de ne hu ye me hu kakra ne sɛ wotumi hwɛ bɛma a wakɔ brɛ sei animu na aka kyɛ ne sɛ ɛba wei die ɛnyɛ wo dia wo sɛ ɛni kwa sɛ woyi bie anka ebufuo eni sese wo baaye no wo ho akyerew wakotena ba 3 years kapra amma o sa baaye a wo de yare aba nti no de ebufuo wo mma bi wa ha yenyi bi emfrim wo mma bi wa ha woni ba bi wa ha enyi wa bra wo fa kapra ma no woni mma bi a wa ha na ne be ma na hu se o we die ebufuo na wa wo se de ko gina ho e ka se ba panyini hwe no ni tiri na so ne kokko eye wo ba enye wo ba ketua idie eya wo dia na kire se mene ne ya adwene se ye die ni se ye die ni ye hwe se e ba no go a wo kan de wo kire ne kura na ye ne dia ampa ni wo kire no wo chichemu na ye ne dia ampa because the ma bi timi ye na enye bi nie ampa wo beru ura mu na kire se mienu ni mpokura no na enye ne dia hu me machine no enya dia dey check pregnancy no wo yin say crying to me ma wo no do call hospital it wo do call hospital ni na obi di obapa o do wo hwe no mo wo ka na obi medi ada na ya mo yen say ye mo hu ahomti o mo hu ahomti se de ma no mo sha se mpiepie mra na ne ma ne ye ndo mo hu ahomti nyame adom ye so die enti na nyame hu ye mobo no doctor say wo bɔ modin na wo duru waso mu twetwe ye be ya ma de free ya so mu twetwe ye be ma so mdua ba na be me ye nya akomapa na o de ahwe nkola no ma ne hu dodo na nse so omo hu nti yenko na yenkofa ome ye ba evangelist ene obaya e de one de beto so ba clinic so we anim ha nko ade a nyankopon na esi aba behwe wo de bia meka se anini bifra ye wonsenchani bi wo ho a beda adi e we anini so e na eche se anini bifra obi hu ade se bo obi hu ade se ngusie obi nso wo ho a nsuo eta anini no eso obi nso wo ho a so obi fra kire ba obi hu se obi na eba ne nipa ne sa atade kokwa na tuntum na enso se nipa no amen no a ohun nanim ni ye se eye afi anase kofi na eba yi eye anini na efra na eba won kaye obi nso kura wo ho a ne nso ye ni wisi obi de ye no kusukusu obi wo ho a nani no baako hunu baako nso so ehunu so watena ho a de afira no a ehunu no ebeba be kan de ehunu no amanim ye no nyina afira obi kura nso so wo ho a se ye so ade sana se ye so boba ana lighter obo se bobo baako pe no aye mienu obi kura nso wo ho a bobo no nyankonton bi antwa ho nhia ono wo hwe no beka se nyankonton atwa bobo no ho ahia na se de se de bobo no ehye ebo emu no ayani no na efra na ebo nkaye endi so how we be how afa number no frɛ bra na erade mfe so emoa number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 and 0550 57 00 75 enunti no ba bibia wo animu ha nko ade se tutu keka wo ne sa animu ha ne de bra ne erade mfa me so emoa enu etire no wo sa anyale wo amebelbo so ibia bomodna ne bra se wo kompo asthma stroke awo hernia me paucho sa wo ha we ni de me baketo akora ma woduru a wo ho beto kompo ebo me ne emu
kompo goita ebo minimum eno ne timi be se nipa minimum se nkora bo no Uba na se ye ma aduro ni bi nom na se o de bi sra so a awurade fa me so aboa wo apepa ni nyina firi ho e wa abra ye mfa se kai enka enu nti kompo asthma stroke awo e na wo hwede a mesra wo bo modina ne bra na awurade mfa me so emo mesra wo ene ya amabayi no se asthma wo so asthma no de ntimi ye ne se no bibini bi antimi nhwo je se me ne nyame e de ho adom akyede hu nuro adom me Intimi many pamiensa se ask many be how me pedia how I check uba na okrata na ekura wo no e more 5 years a eno ne de efo me hwenchew na sa asma na how 5 years a doctor aka kire wo a wako hospital a ye be bodin wo ha obi animu ana ye de be kire oba pa kosa wonu waje hospital ni tumu a na kase ye kese a eno no mehwa achew na se ye de hye tokuro bi mu a wo bodin kura no wonimu de a ye modin wo ha wo so waje tum se hospital we e won kana ye kese na se okuma se ye kese asma no mehwa achew me de duro no be chew na wa dance ye ne da me ba ha no me no ba be kan endi se wo asma ni bi na se woni sika wo ba ha me de mani pa me nsa mu nyina mo nya ma emema ne nta mpa dance an etumu nyina mo nya ma mo ba sa asma no me de duro no be chew kwa e wo ha wo de oba akokura frame ya me de duro no be ba ha na me de duro na brew wo no bottle ba ko ni wi ade asi no san bra beka na amansan ti minimu de meka enu nti yade bia e ha wo no a etete wo no fa me number no ne frɛ ne bra na awurade mfa me so mo a afrɛfo na mo frɛfrɛ no mikase wia e na me pick number no enu nti nkase number no e ya azan e na line no so na so wo hye enu nti se e ye nansa na wo twekura na wo be frɛ anyamu a e ma wa be mu wo de koso a ne frɛ ne ye be pickle na wo so ye pick dia ne na so wo kura to wo wie o mi heba Accra ahudome runabout e na ye wo e na Kumase nso so no ye wo Abuakwa sepase no ubesi ewo sepase ga wo mesrew Accra no wo ba ye buki ansa na yaba wa muki na so ba de amesrew da bia ba bia metene bia meka se ye bema wakọ enti wo ba no afrani ye buki sepase de da bi ye muki utu ka na afa o ka no ano na wo ba baby bia wo no a pese ye mfa aduro ni bi mre wo no mesrew ye de aduro ni bi ba brew eni gisam ne se me de aduro na ba minni kan yu sika ansa da bi me package no ni nyina na me de abrewo na sa won sa kan aduro ni wie a no asandi misika ama me sa na me ye no omo de ba de wo de beba eni panages aduro ni bua no nko ade a sa oji waduro di amo me unsuro oji waduro bi be ya wie na no refi ne ho refi we ye refi no obi kura wo ho amo me wo de aduro no ma ne sa no a aboa na wie no charge na wo de to no so no wetimi betu akora aboro sa aha e manfo ni mu sa aha eduro na boa na wie no di obesan ba be ya ma wo no aha enu nti wo haw bi a e ha wo no fa me number no frɛ ne bra afa stroke ed what to form team ama wa no achia ama wa ankasa wo fa adwojo be ma stroke akumu be ma stroke no dia aye ubia no pa cho fa me number no frɛ ne bra na awurade mfa me so mo a me pa cho diabetes ni pressure e di stroke ba sa wo haw kro no asen frɛ ni pa ni na diabetes ni pressure no say the stroke ubra wa bon so tia forma na forma yodofo say the watia fufu anase mattress so no anase wo ho anaw na ho ehyehyew me pa cho so na ho hyehyew sa anase tia form na dofo sa na so wo pressure na diabetes ni bia one e the stroke eba esen frɛ ni pa ni enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu ache no wa wo ba akora no wentimi nkasa waye mum obi kura wo ho a ne ba no tene nsuo obi kura wo ho akora ne ntimi nkasa no wansa ntimi nante emanfo kura so yensu ba wo de wo ba kan jem se doctor de nyame nam wo so aye no fa ho video ni bi ho adanse ni bi kura e kire me what you say enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu akire no wo ye bema wa ye mele wo mpamu pam bema wo ntimi mo adwuma wo mpamu ti enkonko no mema aduru bra wo ba ye be kan de wa fa mfidie mo screen ni padua no ni ahwe wo hawa abowre ni padua no manti wo bema na ntimi nya adwuma no obi kura wo ho a ne bema na ntimi nya adwuma no na aduane die mu enye na waduane die mu nya wo no mema aduru no a chinchina aduane die no wonsesa mu ono ebe de wo bema na sa ya adwuma enti wo konom sabi misre meka China fo nuru a ebebo 3 days na chi na fe wo bema na be ye fredededede enu nti bema wo de boss wa na ohu esa na wo be so to aso a wo be ya e wontimi nto aso biem
afi be ma no edafo mutima entimi nya adwuma kora no mesrew bomodini ane bra ne yema woduro no nom na awurade mfa yeso nyimu aw ne yede aduro ne ma kora ne yedi kan screen ni padua na hwe ni padua nim wo hawa abo wura ni padua nim obi de ya diabetes obi de ya kan say stroke na akum ne be ma obi kura de ya pressure aduro bi a wano no nom enti eno no sa no ye ma wa before aduro pressure aduro de aduro na mansa ne de sa ma aduro na ye de be aka ho eno nti fa number no frɛ ne bra na awurade mfa so emu number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 eno nti me pa cho se wutie me na nyale wa me bobo so eni nyina no ebi hawa fa number no ne frɛ ne bra afa ebi a wutie me ojo nso wo kete so wo ye panyini ana wo ya akwara mami saa wo ha we say no ha adwene pa se wo bi nso timi ba eba wo ho a eno nso so no nipa mienu mehwa ache wo mo I see eno nso so enipa mienu mehwa ache wo mo eni gi se mo ne se wo ba omi heba clinic ndi enti me gi me ho die no me ma oduro no me de mpai bo san taa wachi wo hawo no se ehia kwankyere nso so a me de bi ye de be ka ho enu nti mpai bo ye adwuma wo de mpai bo ye na no akire no so aduro nso so ye de be ka ho a eta akire eni nyina mu no wo ba ne ye san de mfidie ahwehwe ni padua ni mu enu nti wo mpewe na apentokwa nti me bonyalo wani nyina so a yade ano odin na ehu na me kura me suro ye nifra entina se mani ni mfra enu ndi se ani ni tutu ekeka ewowo ehunu se bo hunu se nwusie enso ta wani ni so yokusukusu wisi mesrew fa namba no ne frɛ ne bra na awurade nyankopɔn emfa meso emoa ebi a doctor ka kyerɛ se entini no a efiri wa adwene mu eba wani so no entini ne ho atete entini bi mu kura SCC me pa kyɛw fa namba no ne frɛ ne bra na awurade emfa meso emoa ye namba no 0550 0550 57 57 00 75 0594 87 39 69 69 Omi here by Bua Kwasa pass ne wona akra so awudro me run about nyame inhira mo pa amen so I create 7.9 FM and Osei Chrome TV akomemu nsam dwumade no ana wo hwe na wutie no happy birthday enkoma Beatrice Jima Beatrice Jima CEO Edmark Kesem fashion ewo amekom runabout na eyemia kasa we yemia kasa mia bema na menene wo fidada mu eye enhira je say opemasem no kwa ena meswepe na asem na wo pese wo hunu se obi ye nipa nyameche eye nipa to be sincere oye nipa ankasa na eyemia bema nyameche ne yere Beatrice Jima CEO Edema Kesem Fashion. Wonderful. Amekum runabout. Sentina ni design work shano. This a open near my FN. I'm a runabout. No, the Biasha. No, Kababi. Now was wako to be fe. Kama. Ain't no Beatrice Jima obanwo fefo onyame onshira omawo kwatenten na omawo anwadea odi behwemi ya bema no ene nkoda ne sa ede amaye happy birthday onyame enshira wupi happy birthday biem enkoma expensive Porsche expensive Porsche, not just a Porsche, and the pizza fan club. I want to be free. See, birthday way if pizza and I want to be free. Pizarro, and the pizza fan club. What Ghana, any UK, full money in a birthday and for expensive Porsche. Happy birthday, Miniapa. Evangelist. Mammy, for birthday back on from a free any about a quest upon what the money near Emilia. Our way market. Okay. Emilia, I would a belated birthday. Sister Emilia, I'm in Shroud. Now, Omo, I would day and if a fair and fan share at the end. Amen. Ma, me cobra wounds so some parfina. Some parfina. Bray me na Ghana ma, your best remupi say, Bema won't children and lenny a real you. Make them calculate 10 years almost tonight. And 3 years now or coin.
enti 10 years now ofri takwa eba wode niema aduane bibia ya pack no de begu ono sabre no yankase nya ne ba no sabre no yankase chese me ne wodi kura mem jeri so be wodi on de be frɛ no sabre ni mu no so ne ko ba ko ka kire sa kura ne nya ne dia na before be tu kwa na osenka menu abeme wan fa ne serious odo ne yere wan fa ne serious na 3 years pe be me ko pe biribia ba fie de na kira ye ni wa ware awo enko be fa ne sa abrabo ne de life bibia to me see but to the extent say wo saka say afedi wo ba panyini ne de onya wo dia ketwa na wo de ba panyini so no so wonu mienu bre wa 3,500 those days enye sika ketwa ye de pe ba sika ketwa and na 35 million sika ketwa na 12-15 years ago 3,500 be ma kan go nsem ye nya dia ko pe ba e ba ne nyame dia enu aba ye be sere wo bebre enne na wo ofe enne na wo odin ye nte wo side of the story obi ba na nche so wadi bi na mum set sa pa dia ye be sere wo hwani ye ye hwani ye pa na wo fo no so na me dwene kakra se nti o mo na tena se gi aware ewi wa bra we nguye o okay na mama o mu frɛ nyame ana o mu frɛ nyame nkramodi na da o mu so keke yo enti asabusua na mo yesa no so ye besra mo ena de wo de aye obi ba be mo kan hu se mo so mo wo ma bebre wo fie ho kama eye adwuma wa brabom ade bia wo de ye wo nua e wa tiasefo asase we so nyame be hwe wo kom no obi di bi be ye wo anya wo ne e be ye wo ba anya wase ni bi ba be fesi bi wo se e da na sa enyo obi ba de na mo aye ni se yo won ye wo se ompene to ompene no a se wo suro panyini no mom a wabra ho nya ne dia ketwa na ne dia bra be kire na ene dia nso de doctor Adawroma o so obeboa ne ya hunu na mansan nyina hunu se nkola ne menu papa idia ko so peso nya akoma fine no de hwe ne ba mama das it has obaya mama kus uni madia asa ne ma wetu betinye twa as a counselor ene metufu kakra mesusu akobra yi case so we obema na wutie ni na ono wo ba editi mo kote na mo pese why you so pese o ware no eya ta visit oba no unexpectedly ha visit oba no kra ne se wo oba ho na mo ko no woni fie na obi tia wo na so say bra sister wo kwa ne mpena ho okwa asemasi ho ana wo hwe ne nkasa mu a opemema wodi memma group bebre na wakasa kire wo say ebia ochina bi no na kwantu se bi da wanim saa nipa no ontimi ntena ya ne yekabi mamma no bete man mu bi e fa so ase bibia ma no nti no mo de mo bo mo ho safo hene susia process e bra ye menua ba ma e kamakuman ko oche na me so me yam ye be wie nu na aye bloody what ya say enti sa wo ye ba ma na wutie mi a oba wo ne tie no so ne hwe wo kwa bi so mani hunu wo kwa mu bebre wo ye bibia kese je no surprise na ohunu say wo ye real ana wo ye fake because a man wo mro muso ba besie on phone say wo be no odi besie na so one day ya mebe mu ehun oba no ne ti so krata because a man mu bi eya so wunya be makwa awade no wo no oba akotena aware no wo se mienu miensa ne bedure chiri e bia meka se kra menya be mekra ne sika kra menya bi ni o na wo bedure chiri na wo ba na one ne wo ye no wo be chirem se nkola no enye wunya be ma ne ma eya bray me sympathize no from ono okope bibia ba me abedie no ene mekoye den ne nam wan kopie yie wakwa me akoda afiase obae so hwede na chi aye eti minua me ma mo tie minya fa sa afutue we check wo ba ni ye ebu no bi tia wo na so menka se wo pena se no asem bia mu no ne kure kakra wo na hunu nipa na ne kwotena no ade ye so beboka na bakoko du kwantimfi na oba no ode bewo wani eti mema omoma mani na ho ewo ma no Marcus Midas ya me insha papa obaya na atene kano eya kuma 87.9 FM Onia TV na fe we say Chrome TV akuma mu sam dwumadie no eno ana wo hwena wutie no say some people just bear the name as a Muslim but not
Good afternoon. You have heard the question that has been raised by your panel. Have you heard the question that has been raised by your panel? Some people just bear the name as a Muslim, but not. Okay, let us say. Yabakwa manasona fe yet here for so aquadim common wabe me patch waba. Ya Jumu TV set na and son na wakasantasa. Say hello, now we can was a beck hello. Wokasan was a beck or me you free so. And no dear yes or not and I'm not being rude, but when Nimran so 0243114497 0243114497 and 0322498035 within the baby I can say free. Ejima pada say. Yo, me chance ma. My daughter, when the BTM say, the BTM so. Ma, apart my mama power. The boy ma ba kwa di mo kwa pa dia kwa, ani ma kwa eh. What do my man to ko we ba? O ka je pani ne ba kitwa na ne ba. Ah, ma bi se ye ya. E so we komanda o. Mo kwa ko ye sun ma pa. Wo mo no. What am I for you? And you're not Pia, her Pascal capsules make a for the amount. One no more about Buana, Bobre, Boado by Mr. Wada, Bomodia so Benum Binna, some crank of back. Now you can't just go India, so I said Benumia in India, Husika, and Until no Pascal Herba capsules na Ebby. Baby, a 2 Drobianu Benyabi friends 055 745 3579 055 745 3579 within the baby. I can say. Good afternoon. Hello. Me pacho me ti obeme na. Na kuna mi so pa ni program mo ye ni wi. Amen. Eta ko me wi aho papa. Me me wi aware 22 years bi. And me no ka say me bi na atofom. Me sit down me bi no ba me da chi se de be tu kwotena ya. Ene da wo ntini. Ene me bi na atofom, o ba ti fe me ka kire me say ifi apra ni ne dwuma.